Mabumfu pizza. Mabumfu to panwa fabi. Nani ano pass or 45. Oba 45 bit ya ko bom from maba. Nina yusike show butum. Asemo. Asem me ko junyan. Ayo. Je me fasoro. Ayo. For food you are not here wasi. Usan nso wasi boko wasi. Mum dia na advantage o me so one plan so busy from no. Ya wona me yo ya. Na place wona nam so a na do nam from ye save chan wa nam so. Tenya masem. Okay. Okay. Na ye ahoya na say dia. Nya hoya na nchechiremu. Asamu. Na pio nam so na BBC a bu ko ka kire hwan. Unya ba bia mpake. Han so de utim pake lenda do. Okwaduma samo wiafidie matromo bedie kopa bibidi Asem Mpe Nipa yaba na yaba. Ka kire obi no obi so enka nkire obi se Sompa Asem Mpe Nipa no yaba aha ena obete komode aha ena bete afutusem na aha enso ena wonna won ho akire wom na wonya babia emfa no Sompa Asem Mpe Nipa na do asem bedaya ye pene pomasi bre na ye de amaw asisem ne po ene de ye chirikura eno ti no se wo de wasem ebedan ya ye behwe kwankura ye befa so na yatumi akon ede agewo enya asem ketwa kokko search Fletcher one Kwantabisa Isaac omo any producers wadagroman yani wo mu edi dwumadie ewo dwumadie wei enso ye turisre ene abasa ne asuamu ade a omo enede abegu apaso ne yenya bi ede ebesemo Kwantabisa Isaac bonkuhene ono na esa chichi fidie no fruma ede emame enanwumre na wokọ MC a hososo a azuka ewo ho sa ena safo kantanka sempremu bema gosu ni abrante no ne hodwo papa otina no ene kasa gosu ensuo no onom ye digware no eno ena kofa sade no aba na Kevin oyata ono so eka ho ena eso school fees ye ena nana ya omunyina ebo Sompa Asem Mpe Nipa chidom enya asem keto na akọ Sompa TV ozo a David ene ekoba Jesse Sempremu omoso adawroma ene yedi atwaguo ewo Sompa TV no so kofo bo Fompa bema asuketo am yipebre na Osei Aboagye Oforisuo 19 Oforisuo menam tiadwam nam dia Asem Mpe Nipa ekobose asase so kansampia wose kampian ene obi ka kira santeman ene ye obi kire asanteman enya asem keto ensuo na gugu the form ayetro dan framam asesa eno tie besra droba for say omutwika no atempo so a ya na omo ya hweyie efiri se kwan so ayetro na omra samo bibia boko de for so be ma bibia boko na nya boko sa kwa asem bi hame na eduru ba bia me odanchem na no na mami bi e frɛ no nana afra wona ye nkokɔ hema ewo risco hwan Dr. Mensa obi mo mami na beti said agro na woni medie no me na meji amanfo sika akese de ma no me enepa ho a mami no me mfrɛ ni bi no no ade sika bebre me eno kra woni ni di nkobode ye no ka kire wo mami no nana afra me boa nana wona ye nkokɔ hema ewo Dr. Mensa ene de bono kokɔ anwe nana no ebe ye free so because na me ne kasa na imse no nim ni pa ne kasa do me nyi obi ade ba kwa be me obi adru me bi ho na ya na wo mo a ye kasa ye fafo kasa kire wo mo no mo so ne ye kasa no nye nipa woni ni nko a na de ekoso ne empese be chechiri o pese chechiri mu a sebe ha ye no bi ntan bi ye be cheche ne nsemu ono ankasa wonim untimi nkofo obi ade 1 year ana 2 years kwa 1 year 6 May na 1 year na de America no so nyamanfo ni oya mamenka wontimi nkofo bia nkokɔ se wo koton abrankokɔ no nwuye wanfo mo anya nkwan ne watom eno ni nkokɔ baako nkokɔ woni mo wadwane bɔtɔ baako woni ne bɔ ne sesabe Oforisuo afro no no wo kasa na mekura magifo aka che o se enu wadaroma mo na mo manipa bɔfom Ghana wan way Oforisuo nipa do sa no obofo no no esrew ya bo sebe nkokɔ hema mo amoto nkokɔ hema ya bo side abodi we ya bo Oforisuo ansan na sebe ye ma ontasutie hema akra no ana hene no enye so yize o na se woni mete
me so obi target my yen o metua sika no obi target my mo amoton kokko no ho no o metua sika no ente sa ye be ni fu so we be ni fu o penso ye wi ye o pa onfa ni enrade Oforisuo enkwani no okay abroti asase munim hu bi Oforisuo be ma menim hu bi se ya sha ase me kra me ne ma me na kasapen me ka ase be ma usu kantanka wa ase no so ne kasaye na asem ni nyina bia no obi nti ase Oforisuo be ma me nkyere mu na etie fonti ase me bra Oforisuo be ma wo ye portrait farmer ne portrait farm wo ya sante mampon kakraka ena ma me wa betu ne nkokọ afi atwam sika no watu abi mpacho akasen aka 4,007 4,007 okan okra na adwuma na ba fom ai na de ya ne so na samoa sa bre no na ene yetoto aburo mu no enti na Oforisuo be ma kofa abura abre wati se de unu be ma sika me de ko ye nyina no magye afri mi nsem na wasa akọ ne yira anti rose ho eno rose osase send me bi na me de ko ya nso na wa ya no wa fa nkokọ akoto ya bo nkokọ hima wafo obi nkokọ akọ hyemu be se 1 year ne akire na ase wuntua na ayi obuna samwa se ya soso eno afra so ache dodo ase ayi ya friend say wasafo nsa ne ho bi say na aso Oforisuo be ma wo ya ma na ye na me dencham na pesa anwe adwa me na me ntine ma se ayi ya friend say wonye wo che be ma 20 oh masa oba ba kwa wonye masa ase ya asia soso ne so Oforisuo no mpese bi obeye na ibati ba bia do de edu adwa fa mpieto blame eno afra so bi tie no Dr. Mensa ba bia wonum kunkukwa won che ho na no wonum mo na beti nka che ne se ehia yesika me blaje a me die wo mo bi o blanya wanya abroti ma me kasa se hwe ye won krofo bi wo kromu a o ma ye o ma dwen se kromu ana se bo won ne ka onye premeni obi adeka eno na ayo o ma because me ne ka so ka sem bi wasinti na me ye ohema nti ohema ne ka na wa me busa o sa no ka ye won record no pa onya yi ade a wode asra de da bia wo che opa na fe de ohema ne ka afedo wo si yoyi chese wode ani bre se wode ani bre ba mu se no akọ enkokọ apart enkokọ didi o mu didi wo be fa nkokọ sika ka titi sika se 47 last year so krampo nso na omototo nkokọ mu afi we se krampo ne de ebe na mo yesa ye ba afi we se krampo de na nkokọ na ayefo oh me mo de ba this time na last year na nkokọ board den watimi akofo bi nkokọ no waton ne nyina na say wo de ayo hu ye no na e kire sen be de ba this time na mkro na mu so obi a hye no ma hye de twasa wo ye no yanentem entina sema obi fa se kan enwa na nkasa Oforisuo mi ametu wana mo de munyai na na pramle be bia obi amechiawo okay Oforisuo de neji sanka akoma toye Ozo ma me no pese ode me se ka adwa na nka Ozo mpanyimfo si anoma me fa bereje ho bai me di anoma bua tiro abai be yo brigi yo anoma ti se ma me ni si koso asisi mi ana to kro wacho to go betra na bia ya me ya obi sisi obi na ya me ya wa na host lo to wo jide ya to ma ye do se ke da na sanse ya na du vaza ko na to go be pra no hunu wo de yare furo so na no abeto ne wo fa kwaje abani wa na ne amwo na maka kire no ya de kani bia frafa ukra me no hinya sika wa wunim di fa ko go bono tuo wi oba ya de kani bia frafa mo no hu je wi ase emienu akwa esien ye bondua na ni ye pia na nimi ya ketwa za wansana nsem nye na sika no zi 6000 so ba no beka 200 odi milika agobe na ndazin aba no ndi abrabo sa na tie anko obi ani a nyansa wadi nu angazo he da nsua okay ndi obi o agbo no kokocha wa nka ntimo no kwa be fa ejira ye wade na da bia ko pache wona na de wasi yo isa sa o to hima ne omo ton kokọ ma me tuntum bi ona mi de finidi otie me pa me den kra ne command say omo kan che no afra se me fa telephone friend bi ko nyame tua me ka ne mom me fancy here se bi abasem bi so nkyere no na mo ntia je se sa aka we na wode wo no me na me ofutufo enya de so be me na Fred ye be mo Fred anka dada nke am wa Fred nke ye koso ana woka onyina yie Oforisuo am na kyere me ni se ene so sikasa telephone so no wode asi na se de nsuo na gugu no se wa dodo na nti onim se kwaku ma me no de asi o na metwa wasi bibia ni kotere yam
man do man neka wabefa de na kwa akoton awiate so mfaso no fa nipa ne sika so bra no koye so sa beti wuso me dia ya me ya no emebi a ne ye ka asem ha manfo ntie ne yo na ye kola bi afre me ne ya adwen se oboni dua na okuna de ne wanya ti asasem yo na wo de obi kana nipa na e kana sa ka sa nsem we nsamfu we kire ne se o won so ka ni bre se be predia sanya e wo hema neka nya se bi o kana boko ye wo kana wotimi se na wo pete ne say an ade wo hema neka kasa boko so ade ya bia o pache wonti o fo be mai na me no me kasa enya na esan na busu afon ko kasa nkyere no wade kasa enya na esan na busu afon ko kasa nkyere na duabo twede be ba na aba ai oba kwa ne dan wasi fe obi sika ai oba kwa na o ye na aka se nkokọ na ye fa ne kwa na obi beto na o ba ne nkwasere so hwede o de be ye ne papro no enso wa sesa obi nkokọ akwahye wa atọ de sika hwe to afe ne akire ni ofoso be ma kokọ ani okay ya onte ho kakra de mamo na eduru ba bi akwaku yi ya die fira minim se wo na ya comprehend na mi di o di ade fira ya hwe nipa ni ma se wa firi na de ma mi won se ni bi firi na o wadi ka be fa bi pen eno o de dada atua ne kama ena wono mrade to se ne ba bi yare no university wawu na mbese me ka akọ me ka kọ no ne se be fem na ho ba fo na anwumere na ade asisi sem yesese dia se des hard be fa ho ye hedafa case ni bla ye ni ne ba na eko university wawu ayare yawu na osisi ni pa se dia se sa na ncho no so beto ana okay kwaku asante ha no obetimi achia obi yire ana oba ekoto wa obetimi atwam wona chi na said papa ni sikan na mama ni aba ho asem bi si wasafo do ratwa ba bebia obi amachia enna mama nka asem bi nkola ni nimude enkola ni nimude kwa no maba no mu ne asuko no matimi ni obi yire kodidi na wo hwie shampoo no ohoro obi nsa obi yire nsa ye mfanti ho ya mfa futu hyem no nko ayachi wade e wo Ghana ha ana santememu a obi yire ye ni obi yire kura nidi na bibia oba akura adware so wa yemfre no oba adware a na oba ne ho da wo kwa eja da ho a yetrum bibidi tie e wo kwa obi afa so edinya ne ba oba ne ho dwo na oda ho kwa no ende obetim na di nkomo akwa bi so nemu obi yire wo dware wo fo so asante ya ye ne ni nkomo obi yire shadwaye ne odware a ye ne saaba ne ni nkomo obi yire wo butuo sasabe dogi na bia wo si no ma ye mfa na chi die ne besi ofosu se bia compound house if kumasi fiem na obi yire sida na wo oba so ma menka asem chew oba bia wawaru bia wo si no ma bia nipa hwe no emfa to nko fa to hwe dan asante ase na meka chew no obi yire tete no enei so obi yire si no ma na so butu ho a wo ye be ma na wo fie emfa na chi obi yire eni kwa so obetena wona aso samote sport na bia bra Oforisuo na obi yire betena wona aso wanya mane o be ma no ba ne kakra so be fa ho obi yire ni obi yire nkodidi enso ne nsa wo horo ne nsa o de no shampoo no wo horo obi yire nsa wanya mane de denti na obi yekuna ya nchia ne nsam e ko obi afa so nya na yire ya man flower ya man flower it's a sound bibi asante anoma bi ayira man na mafo be hu asuko no ma bi na onu obi yire nam na ne nsa da ne sisi achi Oforisuo enoma keka bomo abrantie ne obi yire kodidi no ohoro ne nsa se ya na ni kunu so ene namfo obi didi no odu na se abrantie ne ayi ne oni ni di ayi nsi te se ye tie yayi akoya asem kese sensu so de bae akoya asem kese sa denti enne sebe me yire woni sa abrantie mehu aka kire sa abrantie woni ne nkomodie no an yensi na mudi munyai mempesa o sa mabato so woni na didi abo so nsa wo horo akoya wale jaye enam kwan so ba Oforisuo yenhye ne nso obi yire o hwadwaye a na odware a eni ni nkomo acha se ohwe mu ne na mafo mafantra na no man kasa asem se okọ wadamfo
na akwa na yere wa nya akonya ko ni wadamfo no ukọ hwe wadamfo se mekokwa kulumba ho me nwia na me ne ya adwuma wa ha nya adwumbone kwa so ne mom se de be ya ya de bibia pepepe be ye makọ hwe kwa kulumba oni fie mekoye ye se oni ho ene mande oba ka chen se maba ko anya akonya ntra ho okay eti obi yire ye ne nkodidi enso ne nzango horo etiefo ne ma no mema no muntie ne ye mo amo ne nkrofo yire nam mo amafa ma yansi esuko no mabi ne wode obi yire hwe ewo kwa bebire obi afa so de pema e manchia kura wotimi de wini oba anchia e ma ne kire emu de openti na nsa wo nse se wo kwa yi ase a yenta anchia covid ne ba na sa be ye ade bi ama nipa bebire enti na ma yi ase nke kwa bi so kura no enka yi ase na dwabo kura no enka se ya ukwesem ni ade ayi trap bu ayen je omo na kwaku enti yakoba ne sa no a emre bi me chia baba wa bi was na be ma na nsem me person wa kire say kono no samum onim se ema ene mema ye ne culture no oba ntimi nka nche be ma se ani mepew ana bra mepew eye action ya make elumbanim eye action short as action enu nti na ye ka se obi yire kran ke be ya obi yire kwa yanchia no nenso ne no sabi noma afrafra okay eti noma ye deep pa na me kire wo se obi yire one emane ntena wo na so se muti baabi no nsa sabre watia sabi mene na wadwumam na bre watia betra me na so ni kunu hu tise bia nipa no mpema so ko je bembo pema so wode ni beje bebe ko bia e ko na nanim na ye bebu afo no de ja ai obebu afo obi yire ye ni nkodidi enso ne nsan wo horo impo akatacho bema bebia obi anyame enja papa no kire no ma obi yire impo ye ne nto nsa ne di akwan bi so ene na bibia bibi obi yire hye dwaye dwale ofusuo woni rasa fena bema bi betima ko gina dwaye ne wo agoja na asai na ye yantam yankwa na wo se na no ye kwa se yankoto nipa dabi ukono obi yire dwale a okay na just a kanfo amamre ni amane no ebia the nations anchor vuzo bema eneme ide o mayera tete atempo no na Awurade asem so ya no kure na wonim se ade a yeye biara no fanse dodo no aye papenti no fa pi tufiri trakunkun ni mo na ye de abobra ndi be ma no kure ye ne de anokura emra wo homa no even no mun na mukura na nya bibi de ye mra de manse edu sa abre no nko ade a mu hold on na wo a okwhye kawa na wo nka ho ene abranti bi tifie wa wo bi eyiri fufuo etwa bi ama no kwasi nyeso bonza maame na atam odu ne kwan no de asi wo eye ne fe uji pebe ma ope manso opie gate hu se ofiri wo na ebe wo ne wada wo tinka tete ye mfa mere wo da wo de me nwo se de ebesi wo ebe ka to agosi wayi ne si apata ne so no esibuchia no ho esibuchia no ho ni si apata no maame na soma wo ni kunani ma wo so okofo aduane edine ma oba atan no asebeta fracho awan so obetam de abero ana wo baketu wi asoma se fa abra agosi aduane ne si ne kwana no ma no so no maame de be sori dabi empuni yo so obre ne ho ase na obeso ototo amamera ase kora no o ka che ne kunu mi wa mi aduane ne si ayi ho na wo hunu se obibi ntinu wo odi ase but enne no sa na ma we nyina ayira na no na me wo fa asifitani bi ba ko jimfo bi se na wotie meni ni di nkomo na me ka che no odi adani huro ato nim se afutu se na nam de ma ohu a na oba ne ho ye de nam se ebusuo eye ma mo nye sa enka enye se be ma pese o chia ne busa na yira se a ebusa se na busuafo ho te sei oni mabusia aka o masem be ma wale fo sa na ebusa ni chiri na se ne yire ne ma ebusa ana se ni opeso ye specific ra de free ankura no no waje oba na hemfimfi na ankura no nyina ho ye de unya je so pe esai ko ho se edin ba wiza na ayere ho ye be ma bi obeta ye se bia wo no wakofie pen wo hu no yire shape ni ade o interest o hu a oba na odi kan de e picture no on odi kan kai to say ye the first question nya hia obi obebusa wrong ye ne sa nduma oba pa kora ba ka se na oba mase ho te sei o musa wo yere ho ye baby wotumi wona ho no de ne nkomo no be de ebefa na namfo kra de nka de papa mu nso so a ovozuo na minim no na yere de esimu sei so what ya say engineer man ketengidi bi o ya yera no a ewosi yesua
na oman ne safa na ntoma pafura na tete atempon so ne yempese ye befa so yi nti enya home ma ye kra na yira ne yira wo wiase so fo so unim saa na menim saa unya ye nyina ye ware wi yire no be yesew but unim minim nti no ode ne pie ya obeye madam fo a me kra na me se oba wale fo be metim ka se twen me na me mfa left na oba wale fo atwen na osi obi be ma front ni abesi ni ba ko na ni kuna hu no ka na we de se mo na obebua me ne na mafo no jimi no mu nsuya nyanza bia mfiri mu no na we de se me na mfom si no obi bebua me abesi me de nka ho ya ye de nka ho ya ye de obo be di onka first no oba so onya ware a obi ka front enye wo dabre wo ska fa drop uni aba frotro asi so be furo bi pa ka bi especially kuna brabo nduru ho anu ka de ne code bo de kura kwa isi wanyo obi o yusu ka nti asese de one nam so na ne awonse no mo include papa be ye wo no wana kire wo sa so ba wa walo kwatena obi ka front ugunu ma akwan oni ba bia na ofiri ba ugodwa wa ma uska uni lol fe na akoe de everyday bi ba be fa no am fa de abeda ba ubunzo to na wa papa ebuza agwaji na ahwe ne mudi fozu ya tu we no nyina akone onse kuru ade aye bu pa aye ade govern ma na ne ana ma ye ma ye mu ye duro e ma ade ne die ma ye nyina ya to akone te not TV so a be ma kore kan oba ho asem no wose ne kote eno na enye fere onse ma ade ne da bia mo ne ma bi ye private ye ne ma ye mu ye duro e ma culture ya akono e ma be ma ye be ma eno na ma first no oba na ote osuro so ofo ochi because ne ashi obeye bia be kire wo be ma ne ntem nti wo hunu no be na ya fa we enum nyina agoro nti wo yire na start TV ya be ma ne tene na so bo be sha ma me ne na na wa aduma mu na we so na ye de yo no ofelu be mu ne hu ani kan se ya ba first se suro no ndi oba anye nti ukuru nya hu pe bibi na nke ekoso bozo ho start po because enya wo so do na wo ma na da chance no nti bozo ho po o kan anu atwo ho ti na man ntimi mfa ma achi se ne nei minima walefuo bi a wo mpenafo ye be tere wawale o nso ye ma ne ya akono kwa edi abasire ne die kwa so se sa ne man ketengete ne ye nhunu na abrabonya akono nyefe na culture no so nya mfa ne ntoma pamvura na o man no kan ye culture ho nsem a wo betwe akwa akire ye tikuru bi ye frɛ ne Ghana na wo president be kasa ho a o kabrofo mana mudi o msoso ya bibifo aye kasa ye twi anka ma hoho broni bi mesraye ne kasa wonti ye kasa ndi wakosua odi yina no ke efe ye tikurumu ohempon oda ya no osobrofu ma ondimi enjechirim ye tikurumu die na ni ya chiwode wakono a o kasa wose ye ka na wote ase no ye mva akasa na twere wano asem ye mva akasa ne bisa question ndi wo twere de na se wonte ase mbu ade ahye onkoduru court no na asem ye de koto so no nso ye twere na wugina ho wa na wo san ye wonte ade na ase ndi wugina ho hwem ye twere ndi sa ne man kitingiti we nyina ya me ye ni amma ye ho so ni ensi gina ya mfa amma ye culture no ne tumi awurade de agya ye wo mu a usua ade ye yensi wo kwan but wo hunu se ye mu odupa na ye be ko akwa ne mofoso okay amamara ene amane se ye totwena ye ho be kire ene ne wo o eya asem abrewatia ofoso be ma meda se ma menchia ye tiefo nyina na madoma ene ne birthday so ka ya baba wa bi ofra be ochi ba se ne papa ekowo bebia akwada no hu na kira kon pesen ko be fa no ene na wodanti happy birthday to you medofu nyankopon ko so ensure na onya wo kese na ofoso be ma yesi amamre ne amane ye ntontwene aduane nso so a wa ma meto no wo ma me buchi aso no eya yechi na owre fi ukrom hina ben ya mpanyin se wo yira ewo dwabo ase eno ene ye ne ye kwa akofro hyen na ye ma eno ntime no omna samwa ena ewo adwuma mu hase ne menua ben man mafanse menua ben man ntine bo so oba wa afoma kwa akotena ne na so adanya aka ho aye den abroso meka senso ebia na mikunu na aye bo anso adamfo party ka ni mo ebi krampa manhu no na se ebia wokotwa me mfonyin ana se ebi krampo na wosi form na se oni mikunu kodi nkomo na wotwa sa mfonyin ne kire no kwan a ne ye fa so krampo ebi krampa na mabre kakra na omna samwase ne na ye ne ya na ese mi peja mi mu na me de tena ne na so ye na me tena ne sere so ye ofo be ma ba bi hye na mu wo so na se ekopeja se ya wo mo se mi nua no no de na so na enipa ho akono wo be hu ne se afa de na eniema sese koso no afa na se ne ba bi peja e plepla ototo se de ekotena ye de na se wo kra ye de na hye botom
afe na akreti adwin bi e wo mna samwota ohene yire ne ho akono ohene yire se oye kama sa afe no wanya adwin foforo bi eden ma but na sa adwin ni ti ono ti wo senua yese hwema na twetwe nwomo ba nipa bi wo ho a wo ni nkomo enti no mo nhye da ni contact bi asa but the moment enkomodie bi nkomotwetwe bi a efa wo ba ne be man na ho nsem hu bebam na fe na adwen foforo ahyase na eba oba akotirimu na suatra moroso eno na akwa wie yesei oba ne be ma ya chesa onya na yire kurampo no omoto nse de anya hwe adanya madamfo no adanya wonya mi colleague nyamine na anete office enti wo hu fonso bi e wo mo se wo yo ba wa fonti no there are some things eni kwan se wo de ne ho hyehyem afa na ne kunu ne bete no ono soso anya ne tiri mu ka bi obeka esanse woni techema be de ho se de ameye ne yesi de wo twasa no onim se na chiachia esanse wo fom na ne kunu ne ho a wo ka che no wo tene no nte no na wadwa wa pile afa no obeyi ne nsam akese e de a kire be ma no afa next time no be ma ne ho bibia won ka no so fa no ho adwen afa oba ho se be ma no so oba wanyi oba metimi de mani ato no so afa no so bobo adwen bi won chenchen oba hu ane se wo kunu no wakwa akofa mpena won chen because say wonim se de wo ye ne ha no but wo kan so anya ade oba eden oba ma ne kwan ama na kente no aka wo bia menne ye relationship ahodo ene ya wade ahodo no ejija wo kwan bi so eti yesre yesi achia emu ye esra bebo nyina de sankofa hwe no so no mpanyi si ye nchi enti de ma na ye nananom ya etimi bo ye ma wa wade agina ye ma ne cheye oba agina dwaye yesi enchia no kan tetene de ne anim se bre ne ade ena ya ne ye de ye dwa ya ye wo muti anhwa na tokro bi dem but ye ka chwe ne se no so no e wo ho ebi ana ye compound house crampo na bia wo call some of the old towns ye wo kumase ya bia na pono no klampa asai no akogina akire no ofre ena wo hu we wo toilet kino we hu ana ba toilet isu sesie nipa no hwedwaye na wo obisa no enipa ne de apopla bi krapa na ne refi crampo se won hwehwe ne ye fre no de boom no de apie wo hu ne ho enti kwan bi so no wafa no eti yenhwe na saa ne ma no a kan tete na ye ema wade asetena mu ya akono eye nikama ya wade so ema your relationship nso etimi koso no yenya saa ne ma na betimi aboa ama bibi etimi akoso ama odoma panso no etimi atena yentem saa ne ma we se no ama adofo no bebrebe na no anasa adofo no pi na no na ye kase no wasetena no aye bibi o nti yenya ne saa na ntimi mo efo so be ma me dase okay enkane se damani ba ene ni kunu enam ebeye den se be man hu oba fofora onu atimi ka che ne yere ne se ege ni hu ofuwa na oba ni hu ofe enne de ni hu nkodai otimi ka no de ne satu ne sisi achi enkane se wodo nsa kwotu obi sisi achi e wa abra wa wade a wanhwe yi kura wo be yade obe man be so de agina so gisem panifo ene kronu konfo ebem ede be ni hu ene was a man peg obi yire no de afena fon ho kekaw eno ti se ke tumi afatete atempon no so a ke betumi aboa pa eno ne ahokire bebrebe yo eno nti enwoma bi atetete se ye nchia obi ayire ye ne obi yire enidie no na obi yire so esi nwoma ye mfa na chi na untumi fa wonsa entu obi yiri sisi achi na anani komu no untumi man peg no ede na wo ede ka ho ene anwumire na empo wahu se sa anwoma ye boboso yi egu obi awade pen na nam kwa be so ena wade no efa so egu ye 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 hello Oforisuo Bema. Majo so buru majo ani Is that trying now to say? Kama now so Jamia dum hoye pa. Yenti oba. Hoye feyi. Das. Na Oforisuo ade bi ha mi pa chwansa. O ka che me ma wo ka se ohene efo play ne free akra e de ba kuma se.
Na bra na o na do bi bi sa ne se o no so ko play na o take him to no so play fish ya ne de boss matiana. Ọhịa ihe na ụka na asem ya kwa fupu ya fish ya ne a ebi asem ya no ya mekra man kan asem Oforisuo na nwa na ntani bi ta wo no komi nsem ne no ya ho ya na se de ya Oforisuo na nwa nto udi bisa ya asem o Nisi omuna samade be koten wa ye wo. What to try by man na misma kosinya no say to fight by say. Anything. Hey, oja ya bo try to. Very good, I go my so. Dia me kan say no crash say ene eni kwan say so we wa efu a udi agro basa na me ya na me ndemu e dia be ma. Then I be on your bow, I didn't start to call me any book I could do. So, about my time, respect to your wife. You know, fear one table. Or not the honor, any other agenda will be bow. But there was someone now your wife from, and I only have the second for you. It is very special with the offer. Now, will be done, not a woman for your wife for. Now, my uncle be. Na mane ho nsama na de won touch me nsama ho nsa enfum to na no me nsama de ma no ye da no be na le play because one fa wo anko anko no ye den ko fa nsa ko chin so pe o ho nsa ma na se ni kwa ko di ko choba in sometimes the man so we ye ware so a respect no as a kind of a married woman and ye be bia na wo se wo ko ya ko bia na wo se wo di ye be bia na wo se wo ya so what here Brano Sumeni, no, Mamma Coy. Okay. Hello. Ofoso Beme. Yeah. I do show brew. Ofoso, we in Kumar Richmond, the small boy carpenter. Any pie modia, Nago saying. Ofoso, Nicodin Crankakra. Okay. Nasan crack was still like a bit me, afraid. No, quite some none in that TV meeting show. Oh, dig it in Nampunina. Yo. Ofoso, na Asem na obosu yo. No, obedire pa ka otu do nsa opportunity. When you are to take it to small model so we may gan ntia. Ukota we beka so street nyamesom. As in three nyamesom. To tonight it was one my na nanim nu nyankopon. So mo secret to enyashi. Oboso na me yere amekwa no wade na odo nsa opportunity. This come France for bia. Hey. Na me oboso me wala nye na fomu. So bi nsa opportunity no be ho me yere nsa ochoba. Tana wala na game. Oboso mu nyame nyaduma. Okay. Okay. Hello. Baby, I'm free with Dean. The patrol me din de ama me frefia du biase. Ama yentio. Achimo du biase me taga mo pa me patrol ya asoma mo kani itinu okada fo na aba no. Obi ti mi fa oba na me se me fu moto ase na ba ma tena machi ni ye bi mpoda. Wo ye de metena achire. So obuti so be yire pa no wa fu moto na abamu wa na sabenti no otena chi wa bla nya na yire. Me nye bi de sa moto asamo no nso no. Ese wo so hwehwe ye mai. Okay. Moto from. Me nye kun wa me ma won tena machi. Okay. And also ya asemo. Hello. Baby, I'm free with Dean. Hey, let's make it. But your family from the first takwa. Oh, free takwa. Okay, yentio. You don't want to take away the so. Why, every day, especially a food segment. But when I suppose I can't let a unit nothing. No one, anything. You mind this man, young man, today. I'm looking at you, but I'm not looking at the front. Not woman looking at your eye. Little looking for the man. No, my million from now, I'm something I'm looking. Like I can't tell I should look at some money. But in national maintain her. The focus is now what academy you can.
The child mama was in our little other time. I'm not saying within some coffee. Rather, meaning the it's never one of the plan or program. Every day, we could be out to for coffee. Okay, hello. Hello. Baby, I'm free with Dean. My friend saying that every Sango. Yet your Stivo. My food don't want to Manu Shiramuka and a brother, and then you know, a member of Mokan, you are talking about. Yeah, I tried to and also I'm why. Oh no, be the Nipa on the way with the Sagiana, Mecha, or you're a stabilizer of a new can. Who can't say the Mecha, yes, Chabis for an August in Mecha and Iridia. As I know about Jandy Monel, Amma. They have to send it, and then she was Okay, our 2 hour hot, now so oh, you'll be our 2, and also know what we ye pa. Hello. Hello. Baby, I'm free with Dean. Good evening. My Joseph Catachi, baby, I'm free with Dean. I'm free at Ryan. Yet you. Program and Nevaso. Low TV, no near Cata. Program number 5. Never know the time who say, Riasno and Mana Memanabana. Mutu, as 7. And then I am one say, Obedient now, we have a talent. Now, to cut a voice, so we share guess now, Obia Walekana or see on Wale because of most of the vicinity. Yes, I'm one, say, what the Monka. Motor into Wawade Crown or better to us on one day. Hello. Baby, I'm free flooding. The chief also Pizarro name, I don't think as Pizarro Yentio. I've also met you no bigger for Masua, Moya Mine. Now, I've also a nef to and a beer to do na beer in there. She said, Ocean Mabuna hereby, it's funny man norma. Obi, she said, a branch heavy na Obi and only Diagro. Oh, quite now, yes, or then in Sa F and the Chica. Can you phone Fanchame? Well, yes, I didn't you know. But I say, and now Kroma Mamrentino say, why, Yam ready and farmer by Anna. I want to mean putting the Krum Kushemo, and so. Emma, Mutini, and one mamma branch and a cat. Emma, any child who call me a deal being an son of Banu Timakuno. Yes, sir. Emma will never any addition. So, no, be free or when you a brand new nearby. If you baby and went to show the banner, if you are no one and walk wine, and now could see a bravo coin. Also, Pizarro thinkers, Macau. No, okay, but who will be our day, Nessa, Ato, Obire, Etoso, a Quabiso. Na Nessa Cocan, Nieno, None Ben Master Yagnaso, ye one mamma said ye Pizarro, Erkanya, and number 4 and Yapipa. Hello. Hello, good evening. My Joe, so baby, I'm free. And the Amana Cassafin, the main as yeah. Yadamasapa would be a foot to a madama. Yadamas want to a man. Hello? Hello? What is When you? some probably did that. Yeah, Nipa ire modio. No, my boss, my bad life. Yeah, mammy canopy no. Why a home she said be a to a trap. They said, Omasa Mother Roma, may you really be a Omasa Mother, member of the name of your customer. Okay. And then Munya Moy or Hene can go out to money, but I bet you, mammy. One of Lumba, so 1 unit 2, right? Okay. That's also, I saw Moka, the old Moto, so Namaka, which is some foul. Samum. So Moto, the Trato, to now, because on your own enemy. Your Tata, Mato Moto to it. You know, Madonna.
eno ya tete no de se de no musitira no no omo tan tentezo kama wan hwe ya ebebo break no na ne no fo no sebe na akota na chi e de adweboni ba o God let me tell you so we be come back into the same feelings we are no okay hello wan hwe ya ebebo break no na ne no fo no sebe na akota na hello Oforisuo ma volume no come from other room ni come no the volume Bacho wani me kasa free kotoko e friend Peter Kwajo Usu netie we Oforisuo Bacho mfom ti say kama pa ene unim se wiase asesa o de kane amamre e beto enemre ho a o dwen ho kura wonti ase ebi se obabi wo ho no mo a se de ono ankasa waware nso se de osi dresi a odi pia bontene no uhu kura na enkyere se wo ye aware obi awaware enti se ye hwe saa niema ni yie eze uhu obi a wonam na so wan hwe yie uhu obi awaware na uhu obi a wonware ye enti amamre na asesa enti se ye be hwe ne ya fa akoyechi ya kofa tete amamre no a fi se ebe boa ye mpa okay hello Mr. Mamunya no yipa mai pamko why osi anya dai osi anya dai Mr. Moto ni a mo poni tutu ni na moto mo ni tutu o fa he okay o ka o ho de moto ho mo na ene se atebubu no e ma su twi moto ntika ma no fa ma no en wako I want the moto hop hello okay hello baby afrefre udin ne tunka na frin kwan zo na one ba kupe na Oforisuo be ma onim bibi just oka na me pa 7th of next month me ware amati ho asem na asema mo die ba yi wo ho me chese me transit di na mo dwene ma bi ho a ye wo atali bi wo ho ba ware for mama ye nka nkire Oforisuo be ma de futu se be feed down say you don't need to be told that's me the mitima na de bia mekai ye wa de bi wo ho no ma udu situation bia na udu level bi wa brabo mama ye nka nkire say oba wale for atali we mense wo wan ka fa che wo tra se emra mu wo wi ase na emra na me ne nama yenye me ho ade no na me sa atali we yesese ma do level bi enti manipa no krasia me na se me nse ring bo hu se ma wale enti o dressing no na atwi nipa ade ne se wo enti men nye dressing bi a wona ma bonte be twim ebe frefre dom because you atali bi o sa e ka tere me ma say wan ka say you are ready to date won enti sa atali e be ka tere me ma say you are dating and I say when the be man eti nti so one ya hwe wontale hwe mi ehunya pa no da so okay hello last caller ye waga ta uni akuma akisi se shuga kwa ni okay etio mama tia be mama ba ko amadanze ofi honte bre na emu sede na ni je awade wunti no owale wanhie mbra so bre Oforisuo se be mpeni fo se ye se be bodde no ama pafe esna na fi ya buru wata enti ameka sa ne se enne awale po brina omoye man sabi omumu omo because bo okra na otiye ni kuradia no je kusi ja ho na ni kura danfo je bu pretim ye se gu basket for se me ko ma danfo wo ni kura ni wo don komo but ni kura danfo de okrokro no wo ni di wo don komo ni kura danfo de ofre ni niura ni kura de ofre ni black kwajo kwati mame kofi papa let's na sawade fo wumbo mo a ene sabe kan uko fishema na so babu ha so ya wali na so ya jama be na ne twen odi tetre mema o pese mo hu ye hene fo ene de hene soro man ka karen so antesa it is o fi ohun ya ene obi so nyu enu mpipra gba na so obi so enye mpanin se ewo so akit me ye matao no okay ade do afo no enyina ebesi
na amamre de ya tontwino na amamre no ya na akono efe enkane no wo fa bakura da timi wade no ekina betwa fa sala ne so mfa so de be pada na ewom sa abusuan wade no wo fa ba no wade no ekina ho na ye nam to asema no mo kan eno so controversial pa o mo se bible o a kan ko ho moto ne ko ho na we so yire aka kwantifi na bebi ojanzo ehu na oyira kwatena mototo ohono so ye hwe ho yi se obi ba be kun oyire do obi de ne ba cha moto so de abre o de eno so me hwe ho yi okay eno so ya asem foforo no ya asem foforo topa no fosu obi a wo ye nwan mo motinkro nketua mi ebi afutu kwan ho kanko ka ye ba ko pe na ebi oyira kodwa ana wa pie ana sese bi okọ odwa boss no oba na okada iwa fa na wo de oyira brewa eno so umehwe oyi no de ano de kire se emre bi ko bonsu nkwanta ehon moto nkwa na ye adwuma na susu ampa se moto akamia oba na etwia se de ameso metena to na ode ayi bi so bai awa tu nso ye wo kwa ye fa so ye obi awa tu onse onofo ni kwa se kan obi o ekwan bi so na onse obi o ya awa tu a e wo kwa ofa no wapu no to sa na o ma nyina e bebia ukunu pe onofo ope woto otu nso na onofo nya ade abam obi e wo kwa so mema sese ne yatenka na ben e che ma e wo kwa bi so so bema bi wo ho no hu sese bi oba kra aba nem na odwonso kra na sese bi otimi nya felen bema bi wo otimi se oba nofo ka na kra na wajebe e wo kwa bi so enti hwe ofo so awa tu no awa tu su ho le no sisa ke bibi o nofo ne o ofo so nkoma yedie no omumfa moto mese no kuro no motrotro na ye moto be ma bi ate ase trotro na yere be fura be fie no bankete se obi a heda yi no sa be ma bi o area ase be pesisa na asem ko twen na adwuma mo pon ama fam na ba on se ya na da bi ase won na efa no na ye case no na ase be tafrache nke ye ka na enye moto na ye trotro ni ko mfuru bi nye draba ni bi draba dia ye kan gina ade bi a esesese oba warefo ne nka ni kwanse wo ye timi yi particular be ma bi so ono na da bi oba fami filifie no no akwa kosi sa de ehu semunu yenye oswe die kwa kudia me driver no odi asem na se edise bibi sa akura ukunu na be tro se nipa we na enta mefa wonko emfa wo mra odi asem na se untim gochuzu ni a wo pese warefo so na da bi oba fami filifie me pon na twen de me ba na me ba nam ne ya otena ba bi kakra ne pa bi ne nzu oba ne go tena bi kakra pa bi no me na oba be ka we aje ni gunu en soundo an ganti no be from afuom kura di mirike ba kura sa be aduan ma oku okay ne de yewura mamre kwa so nya sa ketwa eno tinyoma ya bobo so nyina no odofo yen hye ho nso na amfa ya nkoto fna ene amanim yakọ computer so adwedie emra sisia. Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris Beef's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris Beef's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris Beef's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris Beef's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris Beef's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris Beef's Chicken, BBC, proudly a Fiakoko. Brakasa ye duabon waso a ne dwumedi wo nipadua biara pomden ene na brabo mu ne hienyi pa enye brakasa nko nuaban ne nhaban bi te se kwawunsuso a abonwono ne dia akeka ho no kura enwanunu ahodo a ekwa animu yi ankasa brakasa ne sa nuaban bi nom ne akeka bobudi afa abefo kwan so a ye de aye brakasa powder siesi nipadua na baako ahodo no ho ban afri mpani yade ne yade ahodo pi ho fa enkodate de ma baako freduane anopa ne enwumre anafa enkodate de ma baako ewo
ni suhye yeti anopa ne anwumre wobra wodidi awie ubenya preke se powder to Kingswalk Herbal ne Heroes Herbal Accra Okesi Drug Lane Dani Herbal Kumasi Mensa Takrade Mose Pharmacy ne Green Light Pharmacy Sunwane Cash and Carry Supermarket Asantwa Herbal ne Bibidro Depot Techiman Sewa Herbal Mampong etufo mfre 0550 19 15 14 preke se powder aduane san yedro FD ahwehwe sankratu mu agiatum. Okay, yamahwefo ane atiefo nyina akwa babiem eba Sompa Asem Mpe Nipa so na enne no feedback. Enne feedback e de bremo no ano edene ship papa results no abantentem na yiwo nyame nipa bi oho. Yewo nyami nipa wo ho na santem ababa wabi ede na asem ebeda Sompa Asem Mpe Nipa na baba wa no hwe de na ne nan no aye no na asefim ye twene ni dam ho aye mo nchen ababa wa no ewo fie ha ma me mo akwa aba nya bibi aboko de ya fra Osei Bacha fam nanama o free ya hakọ ye no wadi bosume sei anana wotwe sei Bacha 2 weeks pepepe ne week we 2 weeks pepepe dia asem na de beda Asem Mpe Nipa beyokuo Bacha na me right leg na me ya afeso ese kula ese Inti maame de bedan Sompa ana omo etu ho ana mo pa maame ese kura wo kwan be so e de na unan ko ba sa mi pa cho de ko ba e ni se na mission adwuma inti me pon adwuma na me kwa akokla me madam se mi kofi Iti mi kwa de na me nhwe me na ase nti me madam apaso to form nti wo fa apaso na ne na bo me na ase no ali de ade an na me ka se madam pacho minimum de kono se ana wo de wo na akwa akuti me no se de me fa me na akuti be no se ene wo na ase na apeja nti me se wo atena fie ne tweet kopem se wo na ne ebeko na waba efiri ho no me na na nsi ni dadam biem ekwa na ebekwa na ba me madam ankasa kola mpo maame ko hospital me yetwiti na ne so still na enan minya ho odofo yenwia bai wo ba ha no ena ne nan no edaso no na de be na ye no onu ahu se ne nan no epagya aya asemo eno ti ko Sompa TV no so yenwia ba no ba ha na se de feed na bantem no ena ama amanfo dodo no a enso ani agye ko Facebook na Sompa 93.1 Sompa TV Ghana YouTube no so ye Sompa TV orofo konne ko hwese de ne nan no before no said ye na esi etie no ma me na ukotodwe no omo ye ne se adwua na me pa cho de ko ye ne se me ba be VSS ana eno ne hono ye nti hono ne sele ne bomu ye ba ko ma me na nso an kekan ko chichim tema de me ko konfa no chinti ho na omko ye me operation ekotwa ho no enti no akiri na wona we no so ebae me ba twan ekoba sa no muchini ba bibire ana me ba twan ye de ko hospitals ahodo so ankusie o kwa onko na akọ me ba twan last one klampo de me madam de me ko no o decide say nka me ko kan che me maame se ko mla se be ya obeti media akoniaba ewo hospital okachem se o tukwan ti me maame endi machi ti meduma yefo no mo na edi eduane eble me anopa ne awiane anwumre edi kopem se yedi twiti me nan no e ma ne koye o maame amfiu ba cho debi adenti na me pa cho ende mi ti menche because me madam gachem se me mla me bona mane ese ka onene mla me he me hospital emla ye agemato okachem se o tukwan ti o maami ochimo wantimi anya ho bre wantimi anya ho adage afo akwa yarehwe oso otukwan na baby a wotukwa akọ na de na okope no ho me pa cho sata me na minu a odi machi onu mum na le ta maso a wo ba be ho enti bem se sata me na
emo di ono ne ka chem se o tu kwanti wa mbe me okay Erote ahwefo ne atiefo ababa we na kosem o de beda Sompa Asem Mpe Nipa na wo se ye pene pomasi bre sa anena no ne ehwe na ye nyina num asomdua bua no se maami ho tono a Sompa Asem Mpe Nipa ye so ye ho atono enuti ye de ne ma sofo pa na sede sofo pa esia ya ababa wo ho adwuma no emu semu ofiri mu eba no ano den papa ye fa ne na ba ko no to so na ba ko no ye fa no to so enu atie ye mfra sofo pa mo hwe abra mpai boko so ne akwankyere ko so no sabri ye nwa ban no mo hwe ne nan no na mo fa compare ba ko no enti MC Asem betimi de niminu no ato so a na omanfo ahu no ma compare efrise nyame ewotumi pa emu akwankyere pa no ayaye no sister ina ho no enya asem keto kra enti efrise abre ko no de ano de sofo pa gina so sofo pa panipa memo akwa aba bajo meji so adumre nyame nipa bibia bako de nyame go so hwe bia bako so ato awema bi de aseda de mo tweri apo nyakopo de di kan ya beda se Sompa Asem Mpe Nipa de nipa ye de ne ma wo se saneade wa abra hu ababa wa no na aka se yesunsumu ade nti ye ma ne mrankran ye de se yoyo e ma ne bai wo je ne fa so hwe no megira Sompa Asem Mpe Nipa anem na ya da wase wo sa akware so papa na die na hu ye ana se akwankyere be na de mama mi ya ene na no se wo hwe before na be hwe after ya ensonsoro ya bem papa na nsem be krapo ene firi mu ba ye nyame nipa ye ntie o ensem be firi mu ba ye de bebrebe da betaka kan krofo se wo ho da nyame titi obi ka titi obi kire ina na mo kwa mo fa so so tweri ampo nyankopon bo mpa ye ene nyame kasa ya nyame tie wo mo no sa kwa na so ina me fa so ne ye fa nyame so ense fie me be ka mo nsem yi ya ma hwa me se fie me dem papa mo ne tutu ye be fie ano so udifo na wo yes ano wo ye busue din wo ye dipa bia wo nye dipa papa entino me hwe se ne ho ebeto no ne hiame die pie mu die me hia 101 me ka che ba me de to entintan so a me hwa ma se fie ma bu fie nti ono die me ni din komo 101 oni din komo ba che obi ade ne fie ba se me ka no bo bi ate die emwa yen edi papa mbebe fie edi metin wase be fie sunsun masem be ka sunsun mo kona masem ka kona mo into tare sunsun masem ko court nim sunsun masem do le masra mo se ya dia kwachire ku fom esre kutua sunsun ka me ni nya ne ko kutua ka no kwantana so esre se de na be tinga atoto awe de etuaka ya ho ade pa jasida ne be nyame ne be mam Sompa fo so se mo ma akwanya na abayo eba ya nso me hwe na atono je nyina da se na be mo twere aponya popo ya meka no osofo yi openi ye ntwanko se de usika no se wan hwe ye de ntoto ye beba na je sa abo bi beka wa ne firi ntuma mnya sa ifi nkomo okay enti so far no so hwe sunsumu ababa wa yin ye twa so nam ana se no mo ye ne dai ade ye ne se ade di na le di wo bi ene edu abayo do so onye ene o se wonye firi mo frase eti akra ne kra ne mpe sa tu me no ene sa de ebe wade egu ani mas ene obi fa ho se nan no ene no ade epija eti pese so wenye mu a meham tire na mi lokase minim se man so da wa ono abayo na ni koso de den anya mencha de ene mo so beto na agbo o je mu de ya ye nyina ye so o e kana ka se na ho ya kutua no da kwere na ye nam ene obudi ho osofo ntie se no se wo hwe enne se ne nan na so asia ye no na wo hwe ansa na wo bankran ama wo di akwankyere gu fom a wotu se sonson ya abam papa enya asem ketwa aha
Ento osofo ekoba no sa akonya wo ho se obi eyare sunsumu yade a ye betumi adarete no ana waboa no ama Sompa Asem Mpe Nipa ye ni mabanyam me pa mo cho 100%. Okay. Ba me ka che mo se sunsumu adwuma na meye Yankopon na yeso no se mo so me nyame ene lukurem enti me so nyame e wo vema ye de honhom ene lukure ene nam lukure ne bible no honhom no ene honhom a ye adwuma no Yesu ko sbi nyamo janka na bra mi ku mi je mo honhom konkono na se konkono ba mo so a mo ba ye niam akesa ye ebi no bi ye ba fo na me no kasa wo sui ebi no bi ye TV a ye hwe enti Yesu ye de nyame de dum ye no ene de Yesu ye yi ana on chese fa sa akonya ye ho e de ebude pa kwasia ana we ba oba be di mraso de ohuni bu ho so ba fo nemme obi an kan so sisi na me chekura wu ho simple na me de ba but it true say ye be adwuma both the difference is clear. Okay. Obi bia be nya akonya bia no betimi aba ni mo oba no emfa osuma wom emma esa so osuma wom na wo de ba no me amisi ya mi musum no. So say one Bible, one Jesus, one God, different doctrine. As you be in church, then you know so many baako dia, Bible baako na, Yesu baako na, Nyame baako na ni nyina hedan no. Nkonsum bia nya baako. So say Roman for bia sorry a, okọ baby a Sunday no de ekire no ana obi ekire. Methodist for Sunday de ekire no ana obi ekire. By then no, osum no aye bebree. O ba afa no to nche, na bra se be susu nyuma, fa no kore bra. De huni bo Okay, I was off for a numeric yabeda say. Asida Kenya. No, okay, prophet pa and Yanano etchen commono, see a casum yuma padia or unim depa. Osha baba one and anwa difference of Ben Papa or Samoa. Oh, first of all, Mamma Chami, I'm a soft for Safujima, crisis life, nation for true, and a Solomania. So for sure, Mamincha Nana Free, our Ashtown. Nana baby will be a chow. Mamincha Durapia. On social media, Butu TV on Fire TV near Gromia, Mimia Tony, the wife of US. Durapia, baby, I will be ano. Ya chow no or Busha Funina. Ofo Bema, da Ababa, where you bay by Michelle and Nano. A normal kaka ye fa. Nipa say bibi yo na wonsa na change color be change ya black bia no say nyame ampata na wona no essay ana ye ya betwa because nan bia na say honam bia na ebepira say ye kuro say muabu na eye black sa no etise se be aboa plamle akaw wo hwa say ukoto se plamle akaw bia si ya na onipa kokwa si ya na eye yeso mo nyame ampata enye yi eti enwa ba ba ye no mehwe din fa na se mo mobo na okeka nsem bebre na me kakra na ye me ya kakra busa nse na busua we na oche se wo ba ha no kra no in fact na ne maame me kan sa ne maame mpreso am sa sabe akoda fefe kama na problem wo ne nan na wo ba se o maame se sabe oba amanfo besere ne se sebe obesere de ana se ebeye ngwase ama nam sao na kurai wa ya de ama ayema we na amanfo trase se bibi hawa entie nipa no we na de kro na de ewo ho ene e haw aba we nya se wa mu ni maame but ohun sa de ne ha no tutu na mo bai yeso bai je ne fel so se ne sebe ya yesumiye ye gisere ni so nyina na didi kan no yenwa be ma sofo ye ne kasa ye pa nyame nhyira no wa yade te pese kanya se we iswa ne kire se wo mo nim de on pese o mo boa sunsun sem ene honam fam nyina no ebi meka ho eno ma bi se na ya na ye pe Oforisuo se obi di na sem beba ne ye beka ho asem na obi bagye se metima ye ne nipa ne betima ye we abaso body o na eno na ya na ye ka ye yiwe ni firi ho a ya na ye stress so obi nsu ba na so se police ni bi asisi no obi ayemse na nka ye hwesa de wesu e de gina so se na no asem bi amuka ye no ye ba beji sam ye police pani me ye commander me ba beji asam no na me de akona me wiam the feedback u police ni kwasa kan nyam efataw e wo TV so
na so bɛka asɛm bi na sim enwa bai so hwɛ before and after na ne nan obi asɛb onim de pa na ho sɛ ne nan no first odi kan de bai before no let us asɛm na agye nsɛm asɛn patinshanka ruade sɛ nyame timi yɛ de ade ni nyame timi de bɛhyɛ wo ɛno nti yɛ tufo sɛ obi biara wo fi ɛmfa ho sɛ man wadwe nya wo sɛ ade na sɛi obi bi wa bam na ho na wo de kɔ ho a wo kɔ yi de ɛne ne wo kɔ gu ho ani ma so twanwonko wo sɛ tuaduam okay eti yɛbɛda na se sia na yɛpɛ no eti meto nka ma obi biara sɛ noma bi sɛ ba ha enye we nko de baba bia na obi wo hu nimde bia na omo ayen na Ghana fa ntampa eni kumaseman fa ntampa fra fo okay the nation sanka obozo be ma go so ma hene tie na akwasi bosumpra oyotumfo betwani Ewurade nhyira na ogo so amago so adini so okogo so nsani ma deda na kwan mu kama Ewurade nhyira wona ne ho kani na afi Ewurade nhyira kese enkoma Europe so tumfo se tu nyame kese ne nkwa so ba bi owu bia afi adofo ada bia da mebra kwaku o amano ne sahanso na kodioba afo nso wo ho a US wona Ewurade nhyira mo adum bishop read condosman Mr. Yeboa na Kofi Jobu nso Ewurade nhyira mo ofoso ababa yi nyame ne yeda na se ama na brabo eba ne se ya na ye kra me na sofo paade mo abaso body de man ne nan nkomwie mo abaso sa nyesa abu hanse oje akire di na ne ani akire bi mu so a ne ye wie pe e sa ya asem foforo e se ya ye ne yakwasa abade ya na mempe nti e bona abaso fo tuntum ne kura ade na change afiri mu sa ne kuru na ahohore wo ho na atima yesi ndwa kyese ekọ na emum omi hunu nanse ne siwe abaya atimi maso kama afiri wo kọ ne de metena so obi nkase me mo ne di wo ma no eno abi pie ma no na mayi na ye na ekọ fozu ni ameka jo nipa woti anumre se oto na bibi ntuwa nkase bibi ni wiase na brabo aye bono spiritual 80% physical 20 ni bi prenipa obi tuwo ne yade no o twa beni twa jajo esun yare ye ne ho nipa kro nso wo miemu anadwo hunu se wo pira no no anso na to se nsu ama bra wo kamu na wo na anu aduane ama bra wo kamu no na esi woni ama de ama na no nkomo e by Friday mi bubu be kan se mbebere emeni ho bi ba ye chesofu partners ya wo je nkomo no na no ano no sa na ya na abra botie ndi ebe kan che nipa asem nyanto wo se memmen no nse kire wo sia aduasa mienu se bibia ni wiase ntumi nyan hwe de na afese wo kire no akeka na sa abra wunyina yi abra wumunyedu abra wuni sunsum di na wo kokontoko hunu bia usua ebeboa because ye do beko amane ese mu na nyanyame difo bi te se pa na abehia no enan awu awie se de abo black abedu kotodien de na wo se ho no ye katifiri so awu nanso se de asaye no esi ne dada mu kama awo bre ba no graso na nan so ye no sana e ba ya to obo ma bibia ntutu ya ansana ni yes okay abe watia do kam na ko sisen ofoso bema ye da nyankopon ase me se wa ye bido nyame Miss Nidini ya biafo nyame Erade asa ye na de ni biemofo so bema ye da nyankopon wase na nanu fi adofo so bema baba wen mentimi ama dwumedie no so na meetie no na me raho e wo Facebook baby ana me won na me monitor program no na yare hosem na so ni nyina mu no yese de wokom agia ne omeye se nyankopon etimi afa odifo paso etimi asa ye nua be yade me de me wogidie se asie awie because I was share ne nine no said de na asia ye tuntum afa na ene ni nyina kona apart from say aye tuntum no so for so won se ne nine no ahia asie ewu e won na poso ho no ya ye hwane ewu etetale so sa but nyame adom ehwo ni nyina so astati ahonam no toso kama enu ni nyina ewa ma aye kama hwane na ase hwe before ne hwe after no Erade aye binti ma yemfa aseda rampim asieduma nyankopon twedi ampon basayi adom na de toso nso enkoma yankase ye papa prophet pa papa ise oba no ne nam hase no mu a wanhwe yi a se de no osika no wo mu ni se wo ye nyame nipa
because simple man ɔgye short na ne nika no agye ne top obi asi so na ɔne wo nyina ne nam ha se no obi ba ɔbɛka sɛ bi krampo a ɔnhyɛ da nye obi aya na Mpe Nipa a wɔnom nkyerɛ wɔ mo ho adom na wɔ wɔnom so no wɔmfa entu wɔn ho awurade nkɔso nhyira no na wɔnto na adom ne mu na ɔnyɛ nneɛma a ebetimi aboa foforo ɛkyɛn so sei na yɛ ka kyerɛ ababaawa yi sɛ ɔna nyankopɔn wase yɛda bia ma ne deɛ nso no ɔnkɔ so ana ɔmfa n'ani ɛne ne wura nyinaa ɛnhyɛ awurade mu na ɔfɔ so bɛma aboa bi bɛka wo a na efiri wo ntomam da ne da yɛ sɛ deɛ ɔne wo didie no ɔno na yɛ ana awie wo nam ɛna deɛ ɔne wo dwareɛ no nso no ɔno ana yɛ ana ɛsrɛ wo toɔ ɛno nti no yɛtu adasafo sɛ biribi haw ɛnkasa me maame ankogya me papa ankojam na me nuanom nyina yi me amente no enti me so metena ho a me ni obi a me ya baba wei want na se no wakentene ne ho no saa nkonnua na ye de be mankyere ne ho no saa ya wo na wo te woni nipadua ne mo no want na se no de ba Asem Mpe Nipa so no Nyankopon aye adome na prophet pa so ama ne ho atɔ ne ntene ye say de ha wo bia de titi wo bia no wo de empacho mo for production line nto so mayen wo frɛ sɛsi a ne ntimi amfa ma na ha wo ye wie dwumadie na wo betimi afrɛ ye ne bra na yemwa usebe ya wonso no bibia bekoso de ama won e ma no ye 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 and 0452 094593 0452 094593 dear how will be an ababa will be war your friend is a bit person so I am side the word Georgina but church na ya no afrem wati ono so ya dear no afre ya chena na ye hwese prophet be nyame ya adom ya otu kwan wa be de gina wote me nka nyame ya adom o chena frɛ na ye hwɛ kwan ye be fa so e be bofo so be ma me fa ma no nsi ase no medase okay enuti nasia ne de be koso ne de ama prophet pa ifri se nyame ode na asem ma na ode adiye ene ayaresa sunsum no kan ho a na kyese bibia wiem die so fi hu na wonkyere ne ho te se ya anom saafo no na nyame asem kura wo enuti enwumire ye beda so for pass se de phone no si amanfo frefre no hawo mu frefre pa hawo mu enso mu ma hawo dwa we no we no mu frefre dwa enso ma o se ba sei ye bobo number na wo frɛ ma me transe kakra e de be na wo kan oba pa transe kakra mo ma ne transe kakra e de be na wo ka kire wiase ma nyina de na ka kire sofo pa ewum se ayaresa no nyama yie na nsoso no ani daso no aye bo ankasa kura ni bide ni daso ho anaza wo hwe ona no enkane no na ne ene na ubetu akasa ni daso ho me pa chan am pa chu ansana meda asino pa cho meto nyumba ko nyum no kura ho hia okwa aso de wei pa cho mo kwa aso House of Power okay yenti o mame ayeyi na mede mami nyami ebra metiasi na meyera di udina yo samadu eliaye yibio eno nyamuka osro mese ayeyi na nyumre mede mami nyami ebra metiasi na meyera diudina yo visa samado eliaye yibio enyo nyamoka osro ogure dia na mpese o yiri dware atetelo no okay ni munyam enka osro hene kafra mame kafra wabre kafra wate nyame beye dia kare nyina ma wate be pacho me tia anadua na me dot asfo nyame ase ewo me nan tibie kom me du owo ne nkwantem anesa
eso awurade nam na adom ne na wo mobro so ama me so menya nanim adom na me nkwada so kura me na ye ntwa anto ankune ama man ka dem a na me dot azifo nyame ase bebre masi de to so biem ekọ de ma Osompa FM ha me beda mo nda mo chi ama me maboa me wo sunsun fam ne honam fam ama na ya bedu senya na me damase me mpai bo se awurade emma mu program ye ndru achi chi afa so me da osofo so a onyame fa ne so eje me so me se awurade nkoso ama na adom ne ngosra anya kese ekoti se be ye kese pa afa so me da aboafo eboa me titu fidia metimu me da o mu na se nyame won hira mo bibia mo hire o me hu bia nyame won hye manemu acho me ba cho bia ta su koma me madam lady koka nyame won hira pa madam enye ni penya na be de wa ya ma mi da wutra madwuma free afa so me na iba ye wusa wadaji sika semu ne mpai bomu aboa me lady ko kanyame onhira onyo kase eri ko sisa obeye kase pa okay ahade amanfo ani emre utabe susu ha memma no betumi susu minim wo mo baby ameka hwe ma no bi susu ahwe ya na akofas ma ba be fete program obapa mompama ne pagani mu na yene Obo Heba and Medical Research Center entwetwe enkomo siba duso emra cc Obo Heba and Medical Research Center e wado ato adumanu sofo maame dokno no na one no edi animhwe anu ntidie be ne ye wo hawo da bia metaka na fidie so maame ne wansa yade nipa benya soso na ye yade kuru ya anu ntino entrafie o abibiduru so na Obo Heba Medical Research Center wode etu yade ase ono ena de odin heba bitters abadwa so no sign de prekese powder abadwa hesa anu mienu ode aba no omanfo agye atum na ensofom doctor memo akwa aba Joso Panipa bibia abako de oboade adum na so doctor na ho ayefese okoko no so ayi ne ho se munuru no mo amunum bi enye kra entiesa na ma okala ni nyina yi kama pa doctor yeti we na nwure de odema matiefu yo Obo Herbal Medical Research Center be fa kwanya so achia Sompa atifo ne ahwefo ene anwumrei na mote enka na yo Obo Herbal ya na ye expert in cardiovascular diseases ye ka cardiovascular na ye akoma no ene droban ahodo a moja efam ediafo sane ewo nipadua no mu enti tmachie anase problem bia na yarwa bia ebeba idasa akoma no anase droban ahodo a moja efam ediafo sane wo nipadua no mu bia no Obo Heba ya kwadre ewo mu ye papa enti ena anwumre se wutie yen na o akoma yare akoma ho problem wako hospital ama ya kan se wakoma no ahonhu na problem bi aba akoma no ho a enti ama ohumi a enhyeda ensisi so ya de ka kra bia na wabre eho a na ebo ententem owa na uye masho tutu anamo ebra Obo Heba na obaye na so ya Obo Heba ebetinete wako hospital ama yaka say wanya blood clots ewo nipadua ni ba bia Obo Heba eye minor cases kra enti tutu anomo ebra Obo Heba le Medical Research Center na oba last stop enye no nko na Obo Heba ye treat nyarewa bebre enti se wutie na anwumrei na nia eya akoma yare ahodo ni nyina no Obo Heba yetenete ode eye fun yare se eye ulcer ana se typhoid mentwentwen so ene yafuni kana nwumra obetiatia mu saa boi amade ache ode enso eye yafunkro eye ulcer ene ekomde ne kakra bia ne yafun be ya ne yasa
aduane etom a ebesan ye ne yasa eno no se kom de wabui udidi wie nso abui tutu anamo bra obo heba ode eya wo problem ene waware be ye mfie num fie du untimi emfa fro enwo ba ento naso tutu anamo ebra wo so ye bema untimi hye wo ba nyinsen nkwamwa na eboa ema bema utimi gina esipi eyeden ehye wo ba nyinsen no problem aba ho tutu anamo bra obo herbal medical research center na se wo ba eye last stop kra wo de eye asichire yare tutu anamo bra hypertension e kanu moja broso no bra menka se bia ye mo yare din namu san yare na hodo nyina obo herbal ye treat menka se mo yare din ti wo ma o ba ye o machines e wo ho a machines ide jai research no doctor wona ya na me deno research no just ye doso ni ahwehwe ba bia ya de no ne dia dura kan ye nim die no ye de machine be hwe ni padua ni mu ahu problem a ewo ni padua na machine wo hu me say e bana me di screen wo bia me ka niema e dadi anasa e wo ni padua no otimi hwe me sa say doctor we prophet ana because machine we enditro niema e be ka no eye no kretrodo tutu anamo ebra obo heba na oba a last stop kra ye headquarters e won Nkranza adehyeman eho na ye headquarters ewo okotechima na ye wo branch ewo ho eye Nkranza kwan no so eho na ye ntechiman branch no ewo sunyan so ye wo Zinco Divine Junction ho ye ne Migration Information Center omo office no ene dia nimhye okwa Accra so a ye wo Accra Kaswa official town eho na obo heba ye branch ewo ho ewo oba Kumasi ha ye Kumasi ye wo Adoatu Adumanu Kumasi branch no ye wo Adoatu Adumanu ye ne sofuma me kenke selling point ho ye ne eno na ye di animhwe nti oben bia maboboy bia obetimi akoho akwaje wayarehwe ukọ any branch treatment anase nia yeye ewo branch Kumasi hanom no okotechima the same thing enti tutu anamon ehonum na oben a tutu anamon ko ye numbers edidi djuma no numbers no egu screen ani for the sake of omutie radio no ye numbers no eye 0257 472 506 0257 472 506 and say 0249 761 508 and I say 0550 19 1514 say o share TV your numbers no ani eno na egu screen ani no o frɛ number no mu bia obo he ba be so wasene na nkyeremu ana say o ha obia no ye no adidi ho enkomo meja ama menua no akasafa prekesefa powder ene odin bitesa obo heba ye de ba okay enoti sabre no odin heba bites ene prekese powder no ene adrum wanwan so a sabre edi ahim edi atwaguo ewudwa so a ba bia ye heba shots bia no okwa benya bia to oye o obo na di ba adwa so na ano den odin bites no ensenkyerene a eye no if you hakura dance die wa de bia na meme o mo ka odin na de na odin aye asem o emu kyire mu be ma mo kyire anya sanketo doctor me mo akwa aba amanfo obo odin o na ne din ne honam so se na de na ma odin e dan so saa no fa de ma odin dan so eni na ne se odin no ye de nnuani nu habamba nitaya edin eni e de aye odin heba test okay enti no se o e ka odin na e se ohun se nyoma e de ye en edin enti timitu yare bia ase yare bia se eye yare a yaka se odin timisa nko ade timisa okay agi se yare a ye ntro ye du hu se entimisa enti ne e fe no odin no bi de na ma mema no ebo odin sisa de enti ama no bo omo bo mema omo bo no odin no omo bo no seni se ofa
ade a yɛsɛ bɛrima apɛ sɛ woyɛ biara no ɔde ntumi boa ma woyɛ okay sɛ ɛka sɛ bɛrima a sɛbi ɛnyɛ bɛrima no deɛ ɔwɔ muscles ate aseɛ but bɛrima ɛne deɛ ɔyɛ adwuma ɛwɔ anadwo ana ɔyɛ adwuma wɔ mpɛmma na ɔyɛ ma no mu ɔpiafo ne bɛrima nti sɛ wohu sɛ bɛrima biara ɛbɔ ɔden ɛdin na ɔmo bɔ ne saa na ɛwɔ deɛ ɔden ayɛ ama ɔmo okay saa ɛna ɔden adwuma a ɔyɛ ne sɛ obɛsiesie sexual weakness sɛ wayɛ mmerɛ wɔ mpɛm mmerɛ yɛ no ɛna ɔden a ɛsi ha ɛsiesie ɛde ma okay nti yɛkamfo ɔden herbal bitters ɛnyɛ mmarima nko mmaa nyinaa ka ho yɛ ɔmaa bebree ɔma frɛ yɛ di adanseɛ na ɔden paa ɔfa na adanseɛ ne nyinaa ne sɛ lady bi frɛ yɛ na ɔsɛ ɔne ne kunu da a bɔsɛ na nsuo no asan aba abɛsen kɔ na yɛnim sɛ ɔbaa deɛ sɛ bɛ wo ne wo kunu hyia mu a ɛyɛ sɛ nsuo no timi kɔ sɛ de bɛyɛ nsuo no bɛkɔ awodie nim na atimi akɔ fertilize wɔn fertilized egg no na atimi aboa de akwala yɛ de aba wiase but ɔbaa no so ɔno time bi ɔne ne kunu bɛda biara no na ɛba nti every time bi ameba na meka sɛ ɔyɛ ɔbaa na sɛ ɔne wo kunu da na sɛ san ba ɛnka sɛ ɔyɛ natural abortion ɛma wo wo do hu ni sɛ bi asa abrɛ di ɛyɛ wo de wo but ebeduru ba bi na apɛ sɛ ɔwo no na ɔntimi wo enti yɛka no ɔbaa no bɛtɔ bi yɛma no we baako 4 onum wie na kwan mu ada ho okay onum wie na kwan mu ada ho nti ye kanfo odin no e dia ma obia wo yoba wo ye bema na se wo enamu emre ye sexual weakness bia ye odin herbal bitters and ye kanfo e dia ma bomodin se obenya bi na afi wanom onum a me se obedi adanse enu aba ne die ni bi wonyam se 2 weeks onyum 2 weeks nti nye ade ketwa akra no den no eye ena afi mema no nso me pa cho waye mre e wo mpam untimi mu adwuma me se wan hwe ya wo sika ni na obema oba ne sika ni na nso anigye ade anigye ebu oba no ombu da enam se anigye awariam anigye is not all about money enye sika nko a enye about so auto gift acha oba but about say oh yeah the most important thing they need for e wa bra hu hia because at the end of the day in society na ewum no so oba ne bema bia ware at the end product na so mbewo enti se bema so waye mre e wo mpam na se o sperms no ankwamo na ewum na akofom na oba ne timi da all right no so awo ne ntimi mma ana usually they say man but mema ne bebre ho low sperm count enti bomoden ne nya odin herbal bitters won so de bo ania no wajam sexual weakness premature ejaculation bia bi bomoden na je odin herbal bitters eno ene be boawo afi wo ye be ma na wusisi ne aya wo ya otumu se wusisi ne mu wo ase de mpane pa na agu wusisi ne mu hyehyew bomoden se obenya odin herbal bitters eno aman bi frɛ ye efri takrade o se disisi no ana mu hyehye na se bia soja pa na agum ye sendi bi ma na o sase se onom eno pay our first maduro no ase ye bio because no amenom ye no ase me hu se de na hyehye me ne ade ni na ba fom ye odin herbal bitters ne ye come for the amount to ye bema na so de ne waist pain severe excruciating waist pains a ye odin herbal bitters no ene na nwumre ye come for the amount so bo mo de anya bi na wabobo me pa cho ye bema na obema na mu hyew na wo jonso abosemu ye wo ya jonso ne mpese bebe ye a ye odin herbal bitters no ene na nwumre ye come for the bema bia owo emreye ewo ne bema semu bomode je odin herbal bitters na no oyo oba na watenka na teko one ukunu hia obeye romance obeye de so ye bia still na oda hotim keja ase sebe timedua bomode se obenya odin herbal bitters na wanom ebe boa mo watenka na ba kama na bibia nso etimi akokama enso de ama oyo oba na se wonsabuo no enso emeye ene ba ekira emma ebia etimi ba 3 days 4 days a eze ohun se moja no adeda eba sa ebe kwa yare pa na dia bro na odin herbal bitters obu nsa na wote excruciating pains yawe mu odin agi se o charge adwo mo mantam na ate se akosua mansa obu nsa odin herbal bitters me pa cha anyintum so de sa na wote ya mo ba bia se okwa achima na se bi obu nsa on suffer pains yare inti bomodin se your family history gwa onya odin herbal bitters na ono ma bomodin ase ebeboa na di uduma na dia ma afei preke se powder no eba cho me ma me papa utie me na nwumre ode ne ya
akomayade se wakoma na bon tentem bro so se de ese ebo woyɛ adwuma kakra bia no wabrɛ wonante kakra bia no wakoma ne bo peri tentem edura na jo a woda wontimi na bo so wakoma ne bo na honhom ya ensisu so na ase woyɛ nyantehye wakra ye ɔden heba ye prekese powder no ene na anwumre ye kamfo ade ama bomode ya se obenya bi prekese powder me si akomayade bia bi eye prekese powder afi won so de no ana onsa na onan ye utitiriti me pa che stroke nyodweyare na ebon kaye no bomode se obenya ɔden ana se prekese powder de bia me ka me si ba bia moja ne nko bia no titiriti ye ana se numbness ebeba ho nti ba bia movement mi di ekoso bia woni padia no me che se moja no etimi koba se wontiri ni mu na asisi a me pa che eye prekese powder eno ho asem ene ye kanfo ade ama wo afen so onsom oye obi a ode no so fa diabetes e si tweyare a eye prekese powder ebe regulate wo sugar level no ama na ba fam kra ye onipa bebre o ma no bi a o ma di ho adanse enti bomoden se obebe omode akwa jibi afen kidney issues online no empemade and twisty and fiti and so si water kakra bi a na ase na apega eye prekese powder bomode ne kotobi no no da wontimi na honam ye obasabasa prekese powder bebo modi aboa ma moja ne de afrisa ne kama e de ama wo me pa twa duro yi open do ata obefre your numbers ne wo screens ne so na mom no gan half na be bia okonkokwa ma me akobam herbal shop e wo ho onsa beka bi erikus herbal enso wonkokwa onsa beka bi oko Accra na se kaso a ebi e wo tribe of Judah wo kaso station ho Accra e Kaneshi tribe of Judah onsa beka bi Okaishi drug lane enso oko Kings Walk herbal onsa beka bi Repass Ventures onsa betimi akabina de di ujuma okotema ebi Little George onsa ebeka bi e tema Little George and afen so kwata kwade nimdie herbal onsa ebeka bi and afen so Benyak pharmacy e takrade onsa beka bi takwa eyo owas ebibiduro fie eye takwa eho na akwa onsa bebo modia aka prekese powder and afi odin herbal bitters ni boko dunko a eye Lydia Bote over the counter herbal shop no oko ha onsa ebeka bi na afi de obakuma ase a eye Tafuni Road PFA pharmacy afi so Colina Keba Ashtown afi oko misi eba e omrom and afi so oko kewa eye mist Freddie Men's herbal and afi so Blessed Require and so ho Abrepo Junction eye Arms herbal oko Sofolaya eye Tinatech herbal and afi oba asia ya anso a Sofumame ene abna ena madam abna anso ha oko Asante Mampon yes Asante Mampon so se wa herbal obo ase eye Smart herbal ho na akwa onsa beka bi na afi otimi ato em se o asem kakra kan ti o de beto so okay Alex Joe dodo a ope bia Alex Joe e wo Western region eye bonsun kwanta e hona Alex Joe e wo dodo a ope bia ida se odin ana se prekese powder okwa wonsa ebeka bi e wo ho ye numbers no eye 0249 0249 761 508 and I say 0550 19 15 and I say 0257 472 506 okay yene obo heba and medical research center na etwetwe enkomon odofo da bia menya ikan efrisa yade ya eno ntino ama me ne wan say yade ne nipa benya so a na yade kru ya pem na yade akoanim ye kokote ye nwa ba kese wa bia wo bo ni nua ka kire dua bo ne maame dua na empo atemdidi odidi ne maame no wo frefre ye mumie koti asem kro emra sisi a hello kasewa Hello? Good evening. My Joe so Obapa. Na yese wo frefre na minima sem kro oba. Because when you say mola, mo flash me nra. And then no smart home me because no me frem. O say. Papa, me for watch out. Asem mom de bet transfer TV so kai no. And na no kwenti en ka TV no say me di obi ache me for watch out. Papa me sirawo. Na nya wa na didi atem no. Ye mo tape no nkire wo. Me me for watch out. Aton da bia dru no. Enya radio so asem kwa me for watch out. Na ye ba wanum say didi u maame atem.
me se me fa macho pa. Baby, asem na duru no, enya radio so atam. Me fa macho. Sesi no, wo fra ye na wo se di Asem Mpe na person ne ka. Mo fra shi mi ti aje ma me fra. Mo ko me ne mo lie. Eti me se me sira wo. Enya radio so atam. Asem na wa hinfie na ne ye ka. Na na me se ayo mo aka mo pa na mo fra mo ka ma peke. Asem na wa hinfie. Mo ka so mo ti aba ho bio. Wo mo ti aba ho bio. Na wo wa chopa bia na wo de apa o maame. Atiafo nyina ene me baya adwene se abraba wa bia fa ne kese wa ye bebo ne voice na kire ma odidi ne maame atem no a obobo ne fiefo dua no na abusuafie na sa baba we wote ne nam ne maame so ene obesa ana obedua abusuanim ne maame dan a ono kese wa ye wo ne twumu no wagye dan na firi ne maame nsam na edan ba ko a esan wo ho wogye dan no asan ma ne ma adem no akwa we asem a akoye duabo ewo kote na ene asem a efiri kote ahimfie eba ne se kase wa se onya ho emfa enko ahimfie ho adenti efiri se wabu ne nsa kase wa se wabu ne nsa nanti onya ho enko ahimfie ho onya ho enko nsuo ne so wabu ne nsa omo abono na de ha me kra ne se kasi wo yi a wono wakoye ne ho abubonua yi ka ye ball omo no nananom si ontua 500 na ne maame enso ne nwia ka akire entua 500 ho medwene ho a mentiase bio nananom kra se omo bom ani kirem kra meka efiri se Ghana hano asem bia ni ho a yen ka no radio station sabre se kote hene ankasa ebodwa obehia journalist for ni abekova kote hini ko bie suku ano a obehia journalist Sompa for say ye meka na ye mfa kire wiase amansan nyina se de asie ni na se wo mude wo masem aba sabia ku sabia nyado na nanom a wokote asemi ba ye mo tratra so boso mienu mo antimi anka ho asem na se ye ka ho asem na awia bom na ni nyina akomanhia fie ni ehu de kotefo eye de a na tese ye bone ne sen na mo bɔ maame ne ka se snap nkoto 9 na mo bɔ maame no ka na ne nyina kodue mu no maame no fra ye se ontua na nya danse ama maame na tua eti sana nananom ye yenum bi no yesu betumi akodi akonwa se de modi akonwa ya na no na wanhwe ye na ukasa pia na akokasa atrahye se omodi asem ne ba Sompa radio omde ba Asem Mpe Nipa no mo bo mo kase adati eno omde ba ye yesu kie nyina ye pani ye nyina ye hwese asumdie bekoso na me musa nananom mo okote actor nkonwa se ababa wakase wani didi ne maame atem no wiase man nyina atie na amanfo dumi ababa wani se onye yie on kase nkodu na nim amasum ntono no ensu ani anwea na befa sa kase wa abra wadidi ne maame atem no ye musa nananom mo okote se edi asem no maka fa ho mo atem didi ne maame mo kase wani didi ne maame atem no MC mo fa ntum maame se wo mo ho momo atemdidie na kese wa didi ne maame atem no ye bo ache na nanom atrankomwe wokote se ene sa na tie dia no mu da ne dua ne dia na o hwa maame ne hu fi o magu a na nanom hwe no ma address sa atemdidie no ento amde asam ne ba haniti no mu betwa o maso afri krom ha na ofo so ka se enye ne maame no o se nye ne maame no okogina ahimfi o ma ye bisa ne dia afede wa atom se ne maame no na me betua ne ka na minim nipa kula wotai na chi wo ho afon no so no masa woni masem ni mu a eye tie mu minim be makro na wotai chi phone no so ana kotobonku phone na yesa keka sa kotobonku phone na yesa ko to the join na ko Oja bano mate sesa kase wa no ne yonko pa ne chia me bi wa himfi ho enti no fo so ya hwehwe mu adura chiri de akodro no e wase wo no mo konso no so yase wo de nso me yensa pepe ne Antoine ba akoka wo no mo de ye na yeso so achima e wo no ekwan na wo mo anananom achia me nanananom di akira akon na yese 1000 cedis 80000 cedis na wase say rama no efa half yeah 500 cedis no obo dua no so yeah 500 cedis na bi sasa wo no mo ko won so a ye koda ne dua na ho niam no so no ye hwan na ekwa akotua ye mo ne voice no omu ade wadi do ma me nimpon atem ye musa na nanom sa atem die ne ba so dia asem no maka
na so omo di asem na baba bedan yen yenya asem todi o ya fidi o ya mpamo abo o abo na be wuro mo na free kote ba ha efiri so ma husi enim de yentie ababa wa na odidi ne maame atem no entomu Noki aya asem kese yakwa 21st kenek na yikotu yade nsa yade na 21st kenek bae na abasobodie pii ena omanfo ebo 21st kenek se sa 21st century we nu ayiwo mu no 21st kenek abasobodie nko a abibiduo enso eno di tu yade ase sa ase ateka no eso sisi efa osiremu na akokom akosu na ase na otu ase dokudoku ofriti tu ase no enye ne omafo dodo no enebo omabasobo nsemo hia ya de bibire bia da 21st kenek se obetu ase de ema 21st babies no so wo oguso awoche la wa tunes kan infidi ahodo pi odofo yenko na yemfa yade enkoda 21st kenek na wontu ase emfa emayen kumase oboase akra sunwane nkranza tachiman obehu 21st kenek ewo ho 0540311311 0540311311 3 eco capsules odofo koko no poma to koko no edunya okọ jana so a uja onan na muja efirimu ba odofo koko no papa oyemu wanhwe ye beduru kakra koko no na ema untumi enhu ade udwade honam eyo hene koko na yes ansenchene no na aduru ametumi akamfo de ama wona anwumire 3 eco capsules na mekamfo nam de ama koko master na mekamfo nam de ama 3 herbal center na this aduru we abadwa so se ka koko asituo pa de a odofo se usa 3 eco capsules one emwa okra odofo yenko kolina ke badani herbal mist yeba apidan na yenkope ebi ento yemfre wa homa we so 0546107107 0546107107 akwantu seminanda express group ena odofo waye krado waye ready so obeboa Ghana for ankaka adehye wa santimempa no enya asem keto Canada US UK ehefa ena apese okọ emma wo bi nkwa juice kani mede bia meka kire no se ukosua de kọ ewalatu asa express group ena odofo mekanfo na mede amount wa shita Ghana ha afa na be pinu a ode Ghana adehye etu kwan na odo koso opeba bi ma atena kama eno ena ye ho makia omanfo ede wonwuma ne wa control esem ekoda no Kumase Accra Tema Islegon takrade Sunyani Tamale Bibiani Ubehu Express Group ewo ho 0249000448 0249000448 Express Group number no orofo yemfa na yemfa yakontusem emfa enkoda no mizo drink ne 5G meza no abadwa so Ketios Marketing Agency wo mo ena di mizo 5G meza abadwa so orofo ma fododo na na atu aguso na pebi efa hihye frigi no efrisa wo ba wo dodo empenim guase chi akokọ na bika ho wo de boss wa ekopa abadi to no ne aponto no orofo se wo wade a mizo 5G meza ena mekanfo na media ma wo manager Daniel Hall 21st kenek overseas ya doso pu benya biato na dia kodi ujuma because supermarket abawa sister sewa ewo anomaji post office mizu 5G meza etata so ewo ho nya asem ketwa mama Esther o Outcome Royal Ventures Baptist University abuwa kwa yenko mizu ni bi ento ho na Sachi Enterprise ewo asafo abinchi one VIP car park no na edi ehwe ni mo 0246270221 0246270221 yeko na Sachi ne mano no kwa Quality Company Limited wo po yamantemu mizu 5G meza ibenya bi ato KF Kinju Enterprise wo so am heya oni ndum hotel ene di ehwani mu wuram na dia ko nusu ame no opamangwa abrosa na se ho na KF Kinju Enterprise odini dwuma odofo awiye brim nyakopon eche na adoma chedi o na adoma chedi a o checheche no nye nipa nyina na sabia kusabia nya ado omunya adoma chedi ni bi na adoma chedi a ekura prophetess Abigail Asantoa no ya adoma chedi a emu odurupa wo se menka ncho se council no onyi sika debi council no onyi sika se de omanfo bi fra wo se na se na me family no se debi wo se nya media chene kwa ono so de be che kwa eno tu sika sam na enye wakwantu sam na yebisi basa awade no enkoyie prophetess say fa bedano o sokoba ampayo news site eho ena nyame be nyame na ne maso aye ne ma eno ti se ye pese ye call prophetess Abigail Asantoa ne from kwan dia yemfre na omo kire kwan no na enye kama pa emfa emma 0243 263 899 0243 263 899 sokoba ampayo eho
na prophetess Abigail Asantua udi ni dwuma orofo yenko na yenko pe club no bi emobo club no yenko pe bi emobo if it says how club bi no omafo ani so ewo so bia de enoa ene club eno so aponto ni abadi ntuo ni nyina yuyo ni nyina no eye club bi na de wo mu say ye wo last size ho ene ye wo medium no head wo pe bia no na watumi ayi obi wo ho ane kese no ono ma no wabre na ontimi num wie nti toketo ni bi na bobo ne tentem na je foforo ebeboa pa eno nti no so wudidi kura pebisi nchen se de be ya obetumi atibi edi bia enoa ene club eno nti odofo ni fie du nwotwemfo asem koso saa na oba pemfo so ntimi emfa wansem enko club bia no eso yenko pebi entwitwa yemu bobi na nyoma enko kan Abe Herbal Clinic Abe Herbal Clinic Dr. Sampa Dr. Sagro Mamia Bewuko wono ene sanyade wa huduo pinu ode bibiduro ene sanyade wa na edia ma me agye eye hoing heart no ena sickle cells no na sickle cells no na ye omanfo bi nwanwa se eye den na ma me nya no aduro he ewiase afa na nyina no bibiduro etumi esa sickle cells yade no eye Dr. Professor Abe eni kura se aduro no Abe Herbal Clinic cause yade bibire biada ye fa emra na kache na so ye obetu ase na wode amawo bibiduro ena odi tu yade yase o enhaban ni mami so enim habai kwa yebrentuom eno kofa sanuru wi enyina eba tano so apatapa new site ho na Dr. Professor Abe odini djuma 0243345392 0243345392 Abe Herbal Clinic na mekanfo na mede amawono wodofo ise ye kwa na yakwa kope bibi ade apepa yanuma edure man bitters dure man capsules sa eno de Lawson Herbal Mixture ba dwaso Lawson Lock Mixture eno so bi dwaso yesa yade ni etwitwa bi ni ebubobi na dure man bitters no eno na abagi ntiri ha ewo Ghana ha enya asem keto akura orofo yeko na yekotobi na yefa ento yepono no yeko yekotobi ni abadi ntuo no yeko yekoto dure man bitters yeyiyo no ebebo yi papa na nyoma atumi akonkan ba bia tonsa etunsa ewo Ghana memba biada okwa ubenya bi ato dure bitters twitwa bi yemu bobi na nyoma enkonkan 0242133577 0242133577 Lawson Beverages ni nupa no dia ba no na mekanfo na media ma kama MC afo you ready there what is happening omra samwa for sure bema young chief when you are phobia Ovosho be man sembia e mo kakra na me de bia meka se Ghana nko na obiti meka se wo me de obatum abiaye ni asem ampa zo nyame ampata de obatum Ghana nko na obiti meka cho se wo asem ayekodi ubedi fo ana ubedi bem ampa zo nipa no ye ni asem no enso ampa ba wese na nipa no so de asem o ka na ya adwuma chi se Ghana ana ya santi memo anko ha eti minim abrotia bajo ha Ovosho na no ye chance ye ka sa asem we no onse me ka asem bi se maami ene ne baya bai na nano ma trankunwa omonti ase wo no ma bi hu da kwaku ya hwe na ko hwe maami na nje hwe maami na tim didie ne mra sisi ya na wa no gu asem so ka yenti o Why did let's start to the phone. O ma mi nua be ma no no. Na fa no kwa kutua. O di papa na de. Me ne se de odeda ne ma no o ma mi nua be ma no no. Ai, o di papa na de. Yo, yenti o. Na kwa ya se ka da o de ba ma ha ne ya ampene. Ani ya ampene na fa da na ma ha. Ma me no di ada. Ka da ne de ma me. Sili abo bibia na mami e di me nkuto we mo chi abebo mi pun abega chan dan mi chu ta mo gbo ani ana mse dan wo ani go gbo ani abon ti anya ne dia kwa ku di de dan na ye se ye nyama nkola ne nem enti mi da mi frem kwa ku di na ku twan twa che kwa ku tua akoko dan ne ba mo so no bu dan na me hwe papa no di dan ne mai na wo se mami jara dan ne bu papa ka kire mami ka na ti aso gbo wo bu dan wo jaha jaha ani ipa kwa obi asha
I just said, you to be if you ask him a fine arm, a fine. If you're a Brahman, and you're Brahman, you're Brahman. My means you are the Diana. Now, what should I about them? And then it's 1 year. My means here, I have him. Bye bye, I'm going to say, I'm afraid you're not trying to say maybe yeah, I'm going to find you no one to be on. If I'm trying to say, I know, mommy. I'm going to say, I'm going to say, me, into my summer. This is a man and woman. I want to go. The message bring me be with Tia. These are the 2 main gates. This are a watch. I'm not a son of what time. I'm saying, no, by a dear. Now, I don't finance and kind of what you be able to. It's an buy money, a soup, 3 finance and count, and your sheep. What's your new soup? Where them a carpenter, you only never read a catch up in the what's your sense? I didn't say, I won't open a man. Opening me, you know, see. Then you'll be any sin. What will you bring into one was so? And you bring see one was so now who are you with the 2? And you're Sunday, because I may come. Yes, Papa. What's the problem? I said you were no one because I will pay. Oh, dear, no one. Maybe it's before the 2 to me, but I'm not sure. What is in the church of the Lord? We are not. Oh, catch the Osei. I catch them say. Maybe it's before that 2 to me, but I do my day. I was a little salia. Was the church of the Jimmy? Oh, mammy, we are not. I'm to say, can you not? Papa was saying, so we catch it. We are. And I'm why I see what will the cousin after me. So, men for one who saw the other mess so that idea. There's what you fear. We see. Mamma can say, Ubashana Tadia no, now would you say? It's what bonny dear. Oh, born say. I'm not sure some of me much at all. It's me what we are. No, so much much on another time. I don't feel sure of politics. If what did you be a woman who could relate to some? And you could tell I see. It's a friend of one is see. I hope I don't know when you can use Miss Solia. Yes, friends of one is see. I feel. And it's a no dear friend. Now, oh, mamma, so say what bonny dear a yampa. Fire. Oh, mammy. What's my name? What's what bonny dear? Edana Utimono, Edana Utimono, why dear? When you die, we'll see that with your money. I don't mean to know, we'll see that with your money. Minister, Mammy Cassaway, Cassie, Edana Utimono, why dear? Now, one at the Mao. Yes, a day I would see Munia war to ye. Now, one at this Adana would to me. One time, not just Sandan, one at the Mao, one at the chair. I you are not the den now. Who be free dining? Benny Moon. What? Mommy, what's that? Me say that, Miss Ubetum. What's the time? I was what's that? Miss Ubetum. Ubetum. Now what's the die? I don't know, dear. What's the die? What's the die? Traway. Did me that say? No, what's what me that woman? How is so so no? I don't know. Mommy, what's the die? What's the die?
So, we want to move for What are you hot time? You don't know time. Mami kasewa. Mami muso asem baako. Mami muso asem baako. Why ena masa abre wako free fie wa wanya dan mu ada no. Me say why na nam no so e ma wako free fie ho. Ah ne wanya dan no edamu. Wo se wa na ede? Enam ho so na wako free fie ho. Wo se na lo so wako free fie ho. Papa manu ka se bo se me ma mi awu. E papa ba so de me pe ya won ti asia. Ma mi awu. Na be di ka. Se me ni ma me. Okay. Kase wa ko ti no no. Omna samana ase friend say. Ba who the who. Kase wa ba who the who. Kase wa by who the who. Abubonu ya o. Di kase wa no. Pase no. Fata no. E we kase wa no ye wo kase wa. Minimo hema ahemma for from kase wa. Omontesa. Na okasem bi wo. O se ebekwa kodi asem se de mra sitie. That means woni min de ekoso. O yes na danfo bi yes, me wa him ekoso. Se me kan asem bi se Ghana hankwa no bitim ka se wo. Memye duwat memye jelu ampa nso ye ni asem no nso no ye be jeli sa nipa ko. Okay, yan komra ye will be ewo hwan ye frɛ ho say kote anwumire sisi ye bobo awura ahemfie ho. Ni ahwe se de nananom edi asem. Se sa na edi asem a ye kɔ na ye ne togbe ahaban keke azigblibo shonkalu kagoka enkotwetwe enkomo emra sesesesei na togbe ahaban keke no orofo onimde papa na ye kasunsum nyuma nkasa pa de a togbe ahaban keke no onfa enwoma bi eni agro na omafo dodo no a ena empempi okotogbe ahaban keke ho na okope emwa ampa wokɔ so a esi won hie ema omde na ase ekoma togbe ahaban keke azigbiligbo shon kalu kago ka ofri beni togbe memo akwa baba Asem Mpe Nipa dwumadi so kama na also wamafo dodo no a ena na epa wachira kwan ne so ofri beni ba ye sese die anonam ano hye nyasem ketwa omafo asese no abodompem asabre ono eba Bufa Hospital Junction ebepem wa no to go say nyasem ketwa o nomone apelefoni na bidi ye femi togbe ahamban keke asibligbo sonkalu kaguka from bini metiati foni na togbe awiyasi Matthew togbe ewiase no eden sunsunyuma so eden na togbe mame musa o se sabre no omafo do no na de yaw ebodua omafo do no na omajapade bia yira wo pe no de duabo pe kira kwai na mibusa o se de ye bodua wo Ghana ha amafo ani abere no wo de tutu krombeni hu a ho so duabo ho sa na empo duabo ho no na ye bo bi dua togwe utumi dane
Yo, me pese beti ati for ni na isan se sisi no tamu na ye de ba wiase no na e different na sisi no so no so e ba be different isan se tamu a ye ba wiase no na asori no en sheda ndo so sa nti e mana nipa na mo a na nipa so anipa beka bibi akira ni apenia na oso so nti no sese no na asori aba na obi adwene hu se oki yenko asori na yenka bom na yendane eyenuanom na yebetumi atrase abobra fefefe ne adiade no afina boni ababe dos e wasase so nti no ye hobby ne no aduabɔ no saa no ɛyɛ na obi nhyeda enni ho ye wo ho ne sebi wo ware wo yiri na kyerɛ obi fufu bɛfi abɔnten sɛ okay obɛgye ɔbaa no afi usamo a aka ɛnyɛ nde ɛnyɛ akyena because tamu na wo bɛware ɔbaa no ehia sɛ wo bɛ protect bibia left to right sɛ de bɛyɛ ɔbaa no ɔnhwɛ ne nim ɔnhwɛ ne ti de ehia ne sɛ wo ko ana ebetumi eden ahwɛ so aho nti no efiri hɔ a wo yɛ adwuma na wo yɛ no wo yɛ adwuma wo bank wo akasa na wo yɛ wo ho adwuma wo bɛbɔ ne ho ban sɛ de bɛyɛ a wo certificate ni na afa wo ho a bɔne bia ne hɔ a ɔbɛtumi afra bɔnten aba bɛka wo anipa bia ne hɔ a ɔbɛtumi asɛte biribi sɛ okay adwuma no bɛgu ana sɛ yɛbɛpamo afra adwuma mu ɛnya deɛ ɛbɛtumi ase da ɛwɔ wiase yɛfiri hɔ no mu a woba sase wei so no na me nanim sɛ asɔre na obiara to me kɔ no nanim sɛ yɛbɛdane ayɛ nuanom na egu nso so na fi na bɔne ayɛ west nsan sɛ anipa a wone no to me kɔ asɔre no a yɛtumi ka sɛ ade akye a na yɛka sɛ o Yakupon ɔbɛboa yɛ obiara bɔ nyame din nti no mi ankasa de ma ho sɛ nyame na nkasa no sɛbi ɔmo fa ne din adedi agro kɛkɛ ɛno nti na metɔgbe aman kɛkɛ ɛyɛ na mɛwɔ hɔ a mempɛ sɛ mbɛfa me hu mi ankasa ne padua adedi agro na kyerɛ sɛ wobɔ na wobɛtumi afra bɔnten aba bɛha me yere aba bɛha me ba ɛnsi da ɛsiane sɛ awoyɛ sɛ yɛwɔ yi me yere bia ne hɔ a wobɛtumi afra bɔnten sɛ woke wobɛtumi aba bɛkyi ɔbaa no kɔ abɔnten kora na sɛ obi aka biribi kyerɛ no a ɔbɛba bɛyɛ dɛn ɔbɛba bɛka no ɛsiane sɛ biribi wɔ hɔ nti tam no a mɛware ɔbaa no biribi wɔ hɔ na mɛdwade asɛ meni ɔbaa no da a ano no waka bɛbia ne hɔ a wobɛkɔ bio mbɛtumi ato kwan for 10 years ɛnkɔ bɛbia bio nti sɛsɛ nkurɔfoɔ wale a na yɛka sɛ okay ano no nti bɔne bia ɛnsi bɔne deɛ ni papa ɔmo yɛ nua nti bɔne bɛtumi asi anytime papa bɛtumi asi anytime nti aduabɔ no a ɛkɔ so ɛwɔ Ghana no wakasa wohwɛ a nkurɔfoɔ bebree ɔtumi wu just like that ɔbaa tumi bɔ bɛma adua bɛma nso so tumi bɔ ɔbaa adua nti no metɔgbe aman kɛkɛ a mɛti ha mɛba Ghana ha no sɛbi adwuma dodoɔ na nkurɔfoɔ problem dodoɔ na nkurɔfoɔ tumi di brɛ me no bebree wɔ hɔ a nam saa kwan no so bebree wɔ hɔ a ɛnam saa kwan no so ɛno nti na mɛwɔ hɔ a mɛtumi ka sɛ woyɛ nipa na sɛ wonam a fa so na waprotect wo ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɔne bi firi baabi anaasɛ obi challenge wo a ɔtumi nya wo anipa tumi to ne kaa before ɔbɛtumi ado ne fie no na yɛso to ne tuo na ɛbɛkɔ no na kyerɛ sɛ ne ba ɛne ne yere ne nyinaa no obi akɔndɛn light of kɛseɛ aba busua no mu no nti woyɛ bɛrima na sɛ wopɛ sɛ wobɛtumi agyina wo nan so a protect your who left you to right nti biribi bɛsi a ɛnyɛ kwan da ɛwɔ wiase nti no mɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ mɛwɔ biribi wɔ hɔ na yɛfrɛ no yɛnkyi mframa mɛwɔ adeɛ bi wɔ hɔ na yɛfrɛ no yɛnkyi mframa tumi nkyi mframa da ɛwɔ wiase nti no
woyɛ tiefoɔ no a ɔmo tie tɔgbe ahaban kɛkɛ anwommerɛ yi sɛbi deɛ nti a bɔne ɛdɔ so ɛwɔ wiase no ɛno na ɛyɛ bɛɛma ɔkɔpɛ ɔbaa na kyerɛ sɛ obi pɛ sɛ ɔbɛgye ɔbaa no afiri ne nsam a ɔmpini ɔbaa no nso so ɔkɔpɛ bɛɛma nso so na sɛ ɔbaa nso so ɔbaa fufuru pɛ sɛ ɔbɛgye ɔbaa no bɛɛma no afiri ne nsam so a na adane ayɛ bɔne wakasa wohwɛ akɔda ketewa ɔmo yɛ wo ba mmienu na sɛ woyi akɔmɔdi ɔmo na sɛ woyi bɛngu ama wɔ mu na kyerɛ sɛ woyi anam ama baako na baako bi wɔ hɔ na sɛ wanyi anam ama no ntɔkwa bɛsi nti na kyerɛ sɛ ntɔkwa na ɛtumi si ɛwɔ nipa ntɛm no Yakobɔ ahyehyɛ ade to hɔ dada nti wo a woyɛ nipa no wo na wo ma kwan afa wo akasa ho ɛwɔ asase so a anipa bɛtumi ako free nti no mi sɛ duabɔ na sɛ yɛbɔ obi adua na kyerɛ sɛ anipa no bebree wɔ hɔ a yɛbɔ odua a wonam a wobɛtumi ayare na ebu nso so no yɛkyerɛ wo yareɛ pɔtee na wotumi hu wobɛtumi akɔ hospital 40 years yareɛ no nkɔda so ati dɛm ka no nti bibi saa no ba tɔgbe ahaban kɛkɛ hɔ a mi bɛka kyerɛ wo sɛ fɔ so na wobɛgye nso ade gu fam na watwerɛ w'edin ɛwɔ dwonso no mu na wasasa nɔteɛ no ade brɛ tɔgbe ahaban kɛkɛ na yɛwɔ biribi a wode duade a na kyerɛ sɛ wadane bibia ade gu anipa krono no so nti yɛpɛ kwan a yɛbɛtumi afa so a na saa aduabɔ because ɛnyɛ bibia ɛtumi ha nipa a wiase ni na no ɛnyɛ ni na ɛyɛ bɛyifoɔ ɛnyɛ ni na ɛna ɛyɛ bɛyifoɔ nti no bebree hɔ a ɛyɛ aduabɔ nti no wo sɛti fidie no afa wo ho na wo protect wo ho left to right ya yes anipa bi wɔ hɔ na so first deɛ menya sika wo first deɛ na adwuma no yɛ sese no adwuma no agu dabi wani afra tamu na wo yɛ adwuma na sika no bae no adɛnti na wo ayɛ din sɛ wo gye wedi yes yɛnyɛ ne saa okay yɛnyɛ ne saa nti tiefoɔ no mo a motie program kɛkɛ no yɛpɛ sɛ kwan a yɛbɛtumi afa so atena wo yɛase yɛnim sɛ nyankopɔn deɛ ɛwɔ hɔ na ebu nso so no nyankopɔn deɛ wanka sɛ bra wo yɛase aba bɛdi agorɔ nti no wopɛ sɛ wobɛbɔ bra akɔ w'anim na sɛ w'edin papa bɛba bɛda w'akyi a afiri wakasa ho because me tɔgbe ahaban kɛkɛ wonni sika ɛwɔ asase so a yɛmfa wo de ka nipa ho da ɛwɔ wiase woyɛ ɔbaa nso so na sɛ wɔmfɔ so na sɛ wɔnware nso so a yɛmfa wo de ka nipa ho da ɛwɔ wiase togo yɛfa yɛ ma no ntudwa yɛmfa wo ka nipa ho da ɛwɔ wiase nti yɛwɔ anyumuyamu a nyankopɔn de ka yɛ ho na ebu nso so no wode wo ho agoro a nipa da se ne ɛbɛgye biribi afiri wo sam na ɛbɛsan ko aka ho na ɛbɛsan ba ɛyie no nso so ɛna ɛbɛsan ba bɛdi ɛmɔ ɛne dɔko no mɛda ase togo yɛfa yɛ ma no ntudwa yo number na ɔmo hwehwɛ mi a ɔmo bɛtumi anya me no ɛyɛ 0244 0244 48 47 yeah 0244 ɛyɛ personal number 484747 okay yes okay and now say 0244 50 66 20 usomu number no utwe number no ade tu baby na chese nde bibia nye o bibia nha o dia ma ontwene hu se ano no bibi hia o nde a bibi be hia wachira okay yani togbe ahaban keke omrasa mafa ba ko mienu bi so fosu baby atogwe na de ntia na nhyewonti me manyina no okufi asamre ohoye dika manfo go ne so pa na ya bompa se nyame adoma next week de adwuma odi ne fie no asamre wawie na no na togwe ka bibi se duabo asem a ye kan wo kire se wo kura ya bo dua na se wo de ho be hye ne nsa duabo no or togwe respect insuo pa na emum enti na wo kire se bo ho ban ye wono nipa bi ho no fosuo wone ne nanam obekwa akoye ade ye bebo ne dua enya no onim bebia ne na asi e wo kwan bi so ye onipa bi ho so a
inframa fa na de woko oto na nan mo nse do sa nipa no a on na nipa so eden a obefa dafo onua hwe na asema yete so aye ka ofosu obefa nse agro enti ye be sra se nipa bia wote watu na mo togwe de wo se won de waba ne nsem se obi amra ensem ono wa ma wo so o ma ofie mefo so se bra no se abrabo no bokura na yiyi adwuma se abrabo no obi wo ofosu 7 preduasa abrabo no wo bo na enkoyi wo no wonyale wonya hwiu ne so na abrabo nkoyi wonte ase obi wo so asabi wo yoba o ye bema awade okoe na ekoyi pa infiti ase no but last minute na wade ngwase abem togwe se bra no number no de tu dwan bo mo de akotogo abakeko makase ni patna se chedodo ebi ne enwa ba yi a ye ka na asemi se wo trase a ngebia ne nan ya twa ana asai enu nti emferi ofosuo ewu nya baako ana nya 20 ana 30 ne de baako di agro me makase o se wait na kwa kamfa baako ni agro sorry nipa nye wo tie enwa ba nsem a ekoso ofosuo ye kwa akire no nsem a ekoso no se ka na fidie so enye deni guase me na meka cho yenwa ba ne nan asem e ka ye kwa akire ho ne noma apie no ofosuo ye ka se ye ka na fidie so enye nipa nye entra okwa don ne kwa ne ba no wunim se wo ho ke yefo ke wudan yefo but no he de okun osunsun ba wunim enu ntentra okwa ampa udwede na wudi na ye ekoso na ensu protect ho ne protect usika togo ba keke so che obi abomoden me se wo ko togo ba keke me se eye bomfa no ye wasante achim de ho enye ho afija ase kwan so maka kire wo me se wo tra chan okrum na wo kwa asotwe ku atua so efre bomfa wudu hospital junction afre number no togo be ma obi abefa woni osumasem empie nko ba bia ofoso mi da no okay enti afija ase akwantempo so bomfa hospital junction ka chom so bisi ho na wafa togbe aban keke ne ma no na wafre wo frɛ nkoda na ba befa na dwumadi bia opese togbe edima no watumi edi ama kama 0244 484747 ana 0244 506620 ana 0244 506032 na yeko togbe ahaban keke azigbilbo sonkalu kaguka yeko no na susum sembia no yefa enkoda no yeko computer so dwedie emna sisia 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nasia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu yenti abaso bo ma je no Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a gise 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eyayare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha baabi a womu ho 0540 311 311 0540-311-311. That's a 21st clinic. Woman is sciatica expert. Hey, Sewa, me who watch you. Me na no me bisa cry so kwa brochu. Kwaku, afeina me beko. Me nkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika dwane ne wenye otedi musa no. Oh, Express Group adarumenti akwanto ayefo. Opese otu kwan kosua dia. Express Group do be call mine be to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour na se visiting so a Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. Mo amopese motu kwan koye adwuma nso obetimi de wako Dubai, Qatar, and South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure Akwa Kumasi, Asafule Roundabout Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Omo Ahumad for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yenye medru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yes a dazidur in the kekedru neza she. Inti suye hun and the nyimizia na nano what she doing son.
Ono na yedza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obogodo nyina na mabe from free na computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene o chrome. Edu drinking bar wa. Bisema wo mo burukutu ginger 750 ml kor. Awu no no wanchemfa. Oye burukutu ginger cheers. Into waso na we from the bottle. Ana yi sachet kor na fa posoto ano. Burukutu ginger, it a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, Bermensio. Nomno nyansem, enton ma obi a wonya mfi dunwotwe ana oba a wafafro. Saa adwadie nkratoi, FDA hwem agye atum se eye. Okay. Yako enfa enko yanim Asem o. Asem kase maka chos ye kokote. Ho na baba wo bi efre ne kase wa didi ne maame atem fomfram poto ewo kasafidi kase wi so ene kasafonyini wi so no. Ye ho ana wo frefre ye fa anu amati Asem a woka. Eno de kosi wo kuti ahemfie no se wo yenkonsu no so a wo se wachima ontumi nko. Wona koto odwan ba ede koma nananom omontumi anka hwe no. Na de odina Asem ba ye se wo nya kamafo yenka bi ma no. Omo de no bone no maye. Tom de Asem ne ba ye bre ye nti na ye omo ho aye mo hia na. Omo na Samoa. Oforisuo na manu gusu Asem a na meka. Aya besrew na nakutehin bebe obi a mechia na me kai se na na me no tama be makatecha oti ase no. Benini pa na me hu na cheye. Menim se bi Asem e bae na etran mo bia na se wonim mo bia ya chense mo kakra. Oforisuo bia constitution mo bia kwan se bebia Asem hawo no se wo betwe se kan de ewudie utimi de ko ba bia enu mo ye better than say obi so betwe se kan kum obi na ya ka ye na ye de no afanko ye de no afanko mi de minim no na ye hu bi pen edu mre bi wo no ma me no duabo na Asem na eba mu no eda ho che dodo te se de na omo ka no obi bo obi dua Oforisuo wo kwan ya fa so adua kum nipa ebi de eche ebi de enche ti se nipa no ekodu nananom achankonwanimu a ebesre ya na atan do bo dua no ya na o wapan se o excuses ma na me kwa ha na bia sabi mabumi nsa na se o pese o kire se sabi dua no se betima ya adwuma enya adwuma ne nku nipa no dide bia no koto nananom bia o mo ntwema na me tu saade we fo se yemfa ebuo ene ani die ma nananom achankonwa obi Oforisuo be ya de enye nananom be frɛ no ekwan obefa so ne nananom be kasa ya na ye ya eno ti ne ye kasa Asem we sa no wan Asem ne ba ha no ye ne sabe mpredwasa omo ne ba be kan se sabe nananom obai di odwan ba ne ko ye kura nanan ye ka bibo amo sasa mudi odwa ko che de a according to the omo be kan ye de a eno de ho de mentia se sa na ye be sre nananom atrankonwa edu mre bi ye ho bi pen sa Asem wo ho de se nipa ne hwe ne se ne ho kam ne enka ne ntemo a ne ade ne ewu Asem a Oforisuo me a me de be ko ba bi foforo mu mi ente sa Asem oye me a me de be ko ba bi because ewuo enye 20 ne de ba ko di agro ba maami ne ba yi ba no nkyire se sebe nanan mo tietia manim awo kwan bi so oba ya baboa ababa we na no ya mfa ne ho ankyɛ se mo nanan mo kura sebe wanfa ni di amamo na ya nya ne nteɛ se akoba se obai ene ne maami ana maami ne ba yi omo ba hai se Asem no nanan mo anim na o masa ho de aba ha mesra mo se te saade a nananom ya na nya honko nye kotenko eno ma we te ekoso ya besre se nsem bi ba na se beduru ha eno nkyere se ya gi Asem na firi because ha ya na ne dua na mmom ye de ye ka Asem ya kyerɛ because panifo se de wo twasa eno nti no se wo kwa ahemfie wo kwa aban mu kura na ye wo sebe wo mo a sebe wo de omaso ana o ma no kɔ nana aso ho aka bibi kyerɛ no ema yeye ya besre nananom ade na aba na akwa ni se no se wo hwa baba we bebia me point pa ye na no nsem ekọ so a o pa ya kyɛw se o pa ya kyɛw enye ne so o pa ya kyɛw
na brante na no odie che ka se nem se asem no antie ne ye ene ya bo ama nate na manfo mi se se ba ye na fe de o kase opam se no nim se radio so ankwan kasa eso dan na nim se radio so na o kasa wo ja di wo maame atam afe de wakokota ahemfie akwaji atum se wo maame ene duaba no kura nyam akwa bi so no duaba na nyam because wa ya bibi se me bo din se me maame no wa insuo ni say ba wo ko na nanim de akwaji atum ene duaba na nyam because dan na wo ba wo nwa kwa mbe so oboni din wo maame wo mbe so oboni din afe de akwaji atum so maame duaba so pumam. Okay, the nation's uncle. Vozo bema radi nyankopon hye onipa bia wotie na onye obi akese ababa na asem no le mhye de nimu sa ba kakra ma bɔ no anso ka bibi kyerɛ na kakra meka ne se etomle bi na sɛdeɛ ne yɛ start ne yɛ ka bibi fa tete atempɔn ho no fa ko ɔkampa ne da no ene ya yera kwan no ndi se etomle bi na na ahemfo di asem na ɔka asem wo me ha ade na ade ko ba bi foforo no nti wo twe ne ba no ana ne de hye na so a wo di twe ate se sebita frache wo fie na amfunsuo bi aba ne de akoto wo fa anim na wa hye dase ye de be kan asem no na wa firi wo fa achi e ko hwe panyine foforo nso wo abusua foforo m se wo de chew pe kosi ne so e ba ne sa wo fa na de kan de chew pe si so ne se nimu anye dura ma wo mu no nti fie kura ne yemfa nchew how much more na no mahemfo de tumle bi asa de na ekoso na tan anke ni kwa se nko hene asem wo hene nsem a court kura ye court a oba na mamrem ni awurade abodie ma na nko mo nka ho saa no ehompo ya si case wo ho a ya metena fidie so nka how much more na no mo a sebe anke nsem nyina adan wo mo nyansa nyina akobewie wo mo anko no na gi asem so wodi a o ko hefa de woba ne sa ni otu ana mo firi wo hene akiri no amfa ni di ama no omtwe na so a odi twe na ofozo ni ama we num nyina so akoba ne se ena ahemfu be ni ekura wo mo nka tete ahemfu no ni hobi obedi asem no beto ba bieda ama obi ekofie ne kra ba me ni anu odi fo ye nanim denden ne bekofie wo se na na we di he masa we di wa nka ama me ampa so mi di fo di pagitum ye kwa ye kra me na ahemfie bi a ye hie de asa ba ku mienu bi ne di nokre wodi wasem na ekọ no so wamfa radio na membata ho na nanim nokre ne pa wo nka ndise kotenyi ne wusi afiri na chi a ye ne nuanom binum aye na ama ne maburu ni biso asua saa ana sebe yade hye ni bi asua saa because ade no sei pa na tie ye be kan ma hoho okura sika ama ode hye ho akam ndisa na na be ne dia ade na mkofa radio fo di bi ne mbɛ bata nwambe no maka nokre na ama ne asɛm wa hemfie nipa tumnika esa be hunu ye nnwuma yi bi sɛ ye support nya ne saa anko hini di asɛma ganko ba bia ofozu ya de yato nkyɛn so a na maka kyerɛ ne obo odua no sɛ abrabo na ye bɔ no bi anim kyina asɛm di tomde bi ne sɛ okoya ade ho da ho nipa nyina bam na ye sere a wo ye nipa na wagya ya so ba bi ye so ne akon akoya nim eduabɔ ho wansɛm bebree a yentimi nkyerɛ no ha memmo obi dinda menkasa no da ma no ntɔ na no da na even okɔ ahemfie okre etoto ma no no nya na asɛm ne ma obusa ho question to ano ntɔ na no da na nkɔtɔe ndi ne odua ne bɛyɛ ne beku de bɛsɛ ne die kwan sa ne man ketenkete ne yɛnhyɛ ne nso na asɛm ba yɛmpɛ na sumdue mu na yɛntena ye komu a ohene de ye wieo akora maame odo ba wi ase wo keka nsɛm na ye tietie kyerɛ no sɛ me de maame awu dadaada ibuza baba ne sɛ wawo owoba ohunu sɛ de na awotie na kyena wote sa story bi sɛ ne be ka ne kra be me de sɛ ye no di a onya agimi no yesa onto nkoso na ne ba de bi be no fozo. Okay, abewatia Ofoso be mama menchia be ma pia kubi wo ye jase hene wo anwan kwanta odofo be bia wo bia no mafio papa ye mechia wo na ofoso be ma nananom ehemfo yade a ye mu wanim tia wo atuodu sanso na wanim nso enyam na kantete krampo no wonom nana ebu oman na ene ne se wo hwe se de ne man si kona nananom hemfo binum asem bi wo ho a ba bia sefata se wo de hye no na ene man frinton won fa nhye wo ofoso be ma wo musa wanim onyam asem ne de akwa akoto wo manim but aduabo asem na ye ka no eye nipa nkwa ho asem na ye ka no etimi ye bo asia ma mete ase no mai se obi abomidua na me de abeda nananom hemfo na for 2 solid months
na wo se mo guso ya ka asem no ababa wa no ko fa dwan mla wo se o dwan baby no ode abente no won ko fofoforo bra wo se gi sesirem ansa no akwa akose se dwan ne de aba na se nipa ne wu a eduabo no fo so be ma se wo kọ wonu mu a wonu mu ni mu de ewo mu a ye de bread mi to bi so etwa senso ne mpoa se bia bre wo sei se so na se wo mantimi amfa nipa ne de a wo mu se bia wo mu otumi ebasa ne nso no so kenya ne ho na ekeka ne ho nti no oye na dwuma eti ofo so be manye se ye ni obu ana se ni die emfa manananom na so no se bia asama ba beda monim na bosumi mienu mu a ena nananom kwadwabo bia se nananom utu anam akwa ha se nom ye kwa se nom enya bia no fo so be masem bisa some of nananom omutra akonwa ne so no enka won ba na se won wofa ase ena sa asem we se yesi a enka obetena so amna bedu ne yana otena asem ne so no wotena asem ne so no enka obetena ho amna ba besi ne yana no afa na ke be sama wo no ba bia safata no ye de na gina na duabo so ye di asem me se wo mo si wo mo sama wo mo ni ade no fine amamre ne amane owe no ye ntontwene ebi o mo fi se bia ya mfa ni die ana se wo mom do mo asem bai na mfa ni die ene obu afa ma wonom but asem bi so ho a ehia ni kwan se wo mo jejai because ababa wo betena ramen se wo hwa ababa wo se de wo se ana se de wo sitie na wo se oni nua boni due nti no won tratra ne to so a ena ni nua ne se wo ba enne kura pa asem no eno a mo tena so a mo de ensama kronpo sama ne oba no ne maame ne sa wade asem na ba hente no wo buma nimti amoje no hinapo nkoto anan no watua ena mo som betena asem no so ena mo tena so mo hu sa ba bi o mo kọ no se na nanom ahemfo mbedi akire no aya asomafo ana se ade akire se nkwa no ye je omu 1000 we tua 500 we tua 500 fine ya busuantia eti kwan bi so ne yete ase na wonu mo konsuo ni so me se hwan ena niam ahodo ye de koda ne dua no so no wo tua ye di asem ni wi a di abebo no de tua na se no so ye ba bechem e di ama wonum ebiem nso fo so be ma meka na me di akire na nanom so mada roma ye bu wonum yankase ye wura ne wonum ya de nyina ene wonum ye ne wonum a na atete yen aba bedum pempensoe eti se bibi wo ho na se echia ye se nyansa ho ni ba akofo tirim se de omudi nyansa ne bia tete ye no asabi kwachia na se bia ye so ye etere de ese kwan mu a edro wa ne boadro na baba wa na omo kwa ina se be sha advertisement no so meet me kwa infie wo adan ya mebu mensa eti na se wa shabra to so se wo shabesa na bosumi mienu ene na awotwe na se nso na enya kwada na enso ni se na se wo kekansam na se nso no so kenya no na nduru ho no na baba wa na wu a ye ko ya na se ye baye okay ye ko bla wu a ye Sompa fe enso ye Sompa fe e ba side se de eyi ye friend se so ne ye akonso na se de kenti akonso nti no ofo so be ma ye ka cha baba wa ne de wono ana semwa wona wo ni wusi wote ase na so se wu a ye wa semwa na wo sa ko gina himfie wo na mu bisa wo maame no maame na sa ko jese sa pi wutiri so no wa pampa so a eya wa semwa eti anu de amane nko ya se obi anipa bia de bia ba ne wia wo ya se no eho atamu wo ya papo eya boni o wunchikafo so baba betwa so abenti no me so ne bra me se me hu a owo me nka se won fa me nkonti ma me fansi ase nom ne ya hwe se pepepe ye eni atentre ne be ye adwa ba bi obi be konso no so no ya hwe se ne ma be koye wa bra o mu di asem nya san so fo so be ma ye be boa enu ti ne wa ase nom no ye ni ba bi bebra ye da ne duama ne ye se wo se bi okoko da ne egu ne so a ye be boa ma na ye ne sa se be ya baba no be tena se enkyere de ye hwe e ma ne nkonse do wo sa bra ya wonya nyi be bia me da ase ma me fa chia kase enkoma na na free Ashtown cause ye kasunsum semo na na onim de ena nye nne ena omanfo de won sem efiri won kuro so omobro no so omabusuam ede beda Sompa Asem Mpe Nipa yentumi ampe ne pomasi bre se nananom ekrase omodi asem no aba radio so enu nti no omacho mde dua na se de ben eno nananom me no omonya adwene me Osei Aboagye me no omonya adwene ne otraka ho se nananom sisuku da bodwa no mo sinsam trofo meboa wo mo de a na se busumi mienu nananom agiduabo ato ho ababa wona wabodua no ankasa adamfo ye chiame wo ahimfie ho
eno tie frɛ no a wo ma nananom to ne nsa frɛ no a wo ma aduane nya adwuma wakoto odwan ba de abrɛ nananom no kura ya atemdidie nananom anka ho hwe ababa wo kro ya sa didi ne maame atem ekene ka mu ko ye kura no kana me pese nanam kura bu se ababa wa no se adenti na akodi du maame atem kura wo radio no so ne atwie ababa wa nanim mu anka hwe no mu do mo sambeda ye se o mu hia moa ye moa wo mu wo kwan bi so efrisa busu be mienu nananom san wo mu ani empeso mbeda ne dua no eno ti maame ne be asem om de be mo bo ne sai Sete saade e basa nananom mokote so mo agiduan so mbeda ne dia o mo hwɛ sɛ ababa wa no so wachima no on hwɛ na bibia mfiri ho na empokura no o so wachima o mo nananom ahema bi kura kɔhwɛ sɛ yampa efisa adwem bɔne wa ababa wa kɛse wa ne tirim ɛma ne nwia ketewa no ɛne ne maame nyinaa yakɔ kanse mefra ne ntoma sɛ nipa we adwem pa wo ne tirim media babia megyina sɛ nananom ka sɛ asɛm no maame no ne ne bande aba radio so de aba ha me no mo nya adwene kora sabia nya ado nyame twen kwa akire sɛ nana bi wo kote kɔfefia kɔda mɛka na asɛm wa fidie we so enti kisa no kama menka na me pese me busa wo mo no one is above the law ɛwɔ Ghana ha Ghana mamra no bia asase ete se edua no bia tiase agemfrɛ Metia musa say arms of government no nkra no samtro for hefa na yedie ye kwa kan so di ba radio so nti no ne mfom so ne say 055131 055131 0548 Hello. Baby, I'm free with you. Yo, Oforisuo, Midiani evangelist for the watch. Okay. Na anyway, me bo abaso. Me show heat man for so. Na me kasa kan be kasa nyina na odia kasa. Emu ya. Oforisuo emu ya papa. You're working before Mary woman receiving Mary Susife, a combatant beer, I think the three so now many year into Tonto now a giant home now for some more and get a bear, the dinner a hotua. The Bokra and the PJ Ama, when you're Nanka, I think we said here, or Monasa Makai. So what he mean, Anna Hempa, Anna. Quintessence, one more time, I finish it back. And I could be a baby, dear, Mr. Cassabi, come on, Diana Clacate. But I say, and Ababa, one of minimum would keep with them. Men and I make a begin the Bibles for the bracket. One she, I forgive you, says, mobile friendly become a chat and began being on one. Again, now, Yabi, or Okuta Bay, I mean, things will be nice. Then I make happen to that. Okay. Hello, my Joshua Bruma, me yet you. That's when me tell the phone in a month and a half. No, Dempa. That your program means exactly you know by TV. I want to show Papa. I'm going to my phone. I go, no, who is all day for? Oh, they I want to move baby. And then a ferry. Now, what did you do with the yacht? And yet the ferry and then you can't have a new yaman, papa. You want to phone them in your Okay, eno ti meka tro de bi kura se santam akrobia sante kotoko hene santime wuro nyame kese na se to otosu mienu wo be fura banwa no wono kro ka se nananom se ensem bi okura mu koyi free court enso emu se nananom bi kura se free kire wo saseman sante hene kan ekura no esa de ensem court ye ko kan se o mo ba ha enti no mo sama wo mo acho mu dedua wana ka jo se sa ne ye no. Hello. Baby, I'm free with you. If I'm a stop on the Cassette Coco. Yet you. But your woman, dear,
the woman and your crop, Nini and you that were threatened to mark a year and answer. And I saw much so power in your. The wire was why I bra, almost mamma or Bapa didn't correct why. That's it. That's it. And I might be here. Yeah, because I be announced on your bra, but a president near EU. I didn't want in the war about what it is. Almost so power. Hello. Hello, good evening, brother. My Joso Katachi, baby, I'm free. But I want to say, in the free upper west, west. Be more than pa. Yo, yeah, I mean, we better me ba Martin Musakra. Yeah, we are here. We are here. The uwo bapa na so wonu atiba bie na no aka chese nya na maame no na ne maame akada bia na se ne maame ya pa na mo yesre o mo ye pa o ma chaw o mo hwa atem no mo nye se o mo di atem na ba radio zunti o mo be fa abufuo yesre o mo ayakoto sre o mo nya me kam na bibia nkoto din na baba wa no ne ba di bibedi no to nima e pa ankata di bibedi no asa no afri asase so enya duabo das mo nyame ya adima. Hello. Oforisuo bemeyi yey yakuyanim papa na de wani abre we SK Bolas ya mena hene obo ase secretary na de mekasa efe amecha kofi kondiko nana obne kwadwo oso wotiyo nana asemu esewi na ba radio so nana na ba jase boy nana ye frada adena esewi enye esewi de e ba radio so ama radio so mantemu adeni sie ko abra atenawi endaboro de man na me guys abra radio so no won me ya asem no kora bra na so won me so asem no asomo ka frada e ba radio so na nchele se me predia asa wie ka o ombo yi ntu ye si e be ya botebe e be to botem yinya se abra radio so no entire ye go na entire asem me ba sie wi e abra radio so. Okay, hello. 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 Baby, I'm free with you. Hello. Hello. Baby, I'm free with you, mommy. Me Accra. Oh, free. Accra. Okay, mommy, it's you. Nana mo de mo ye de enyo nti o mfa so bi wu ana 2 months mo asha mo anka de biabo esimi fie na ye papa wu ye ma me nti ye keka wa asha me so na eba nti o mo hwe so nko nti sa bi no mo ye nti mo hwe na mo mbo ma mo nti de na mo ta na mo mbo mo nti okay na nti ma focus nso mo de ba ya ko se ye nti ho hwe papa ye tu ho na mo uni problem. Because I don't want to ya to the process. Okay, hello. Baby, I'm free with the last caller. But your friend of a team can free, but in Kobe Tim Castle. Yentio. You know, as would ready now, Mudino. Now, that's you, the nano, assembly bell radio to us, and a bonnet and anything. Mumusawa, mamma. I don't know whether that is a matter about whether you know, your Jimo, ya Seria. I can tell you Eddie, every year, Juma. I mean, about I don't get a bonny. Yes, someone Munkoswa, need you at my Nabia and my Nequafo. And I must say, will you dear Moody? Amen. Okay, hello. Hello, good evening. Pajane, Manasoka crack Wadauroma, over free him with me. If I tell the first could you tell me that? Over free Coach Yentio. The president of the Eswana Ujina Wadaroma. The president, make us so a hen or move so go for the I don't know what about reduce. And it's all known a bony pia. And I can't say, dear, I'm a reduce. You go back and say, oh, my reducing thing, go back and say, oh, Naniana. And now, so no, you didn't put to you, so first than drop for say, you remember who they will man said a baby pia Montima or Yenmunyam. I didn't hear a movie about on any apple radio. So go from Kesoma and another moment.
yɛsrɛ wɔ mo sɛ adeɛ wɔ yɛ ya so wɔ kani bere yɛsrɛ wɔ mo saa de no mo yɛ de di mu yɛ no mo nya ide moa okay aya asam na ba yɛ tan asam yɛ tan nipa nanso wo nana wo pɛ so ɔtaake yɛ so wɔm de asam na ba radio sinti de yi enti anya na enti se ba kote information center wo wa yɛ tutu hu ana ha mamo nyɛ saa sɛ mo adamfo wo asɛm ni mu a yɛdu asɛm bi wa yɛ ni na damfo unya de mo yɛ no abrewatia Ofoso Bemanti, sorry, adjusting na ye catch yourself was some war how manie a be at it will be bookwasia and also will be the adebi your dream who I want to ask Adano Kodana. Asem Mpe Nipa Jumedi and Sefa Brani Yenshe, na Yankan wasem Emfa Emma. And one is set wo Bakumasa Swami, shuffling station, Abrosia Fru and Alkosha, one and noa, and what any war, and answer will Freya May 0243 5878 0243 5878 and now 0552 095593 0552 095593. Yeah, we are yeah, sorry, adjustuma yefa glorious and happy birthday and confirm Masila. Dodo na friend no nana ama agudie papa bi mpacha fa sister na waka na ya to so ho no picture no ento so emfa emame wo Worcester US abrochimemo Obapa ene wawoda yesro nyamepa ena edema won nyame bambo nya kese wo so oma na basa ne mu enye du emfa maum na wonfra dum nkwa adum oma ne una enkwa enyina emme ewo Yesu di mu ntimpacho mfa ne picture nto so maye wai na wotie ye pa ama nana magudie nana adum agudie nyankopon enkosoa enhraw na onya wadum happy birthday to you erade nhwo aho ofeso no ma enema efe eti se wankasa emra wabrabom. We love you so much. Sanso ena we so ekodiama Mrs. Linda Fosia Ajenim Boatin. If you no ankasa ne ho ken Mr. Ajenim Boatin wane ne mane nyina George ene nkwada ya aka ne nyina ne eye oba power woda okuno no mane so modo papa yente no Nyankopon emma nkwatente ahoden ne apomuden wo mu na onhraw ewo ne pa hodo nso a wonso wuyi na di ede kire wonom Erade nkwatenten ena wosre ede amomu so mu nyina edo papa yente no happy birthday to you. Wa wudu a woda bia nso no yama happy birthday Facebook fo nyina ma bla Joyce na yadamu nyina mu ase fo so bema. Okay. Yeko na yakoya nimu a yeso de akono House of Faith Ministry ono ele di nyame asemo emu ehwam obi message also for so ya ma bu mfusa